enti me ye tofene de ma ba mu abi wo ho no so beton ama me na odi ko school no akoto ama me ko school no akoto ama me ntime ye nkaka krasa asa ye no ena me ti tofene sika no menya 50 cedi no ye me profit ti carpet na ese dem wo na me page na me de sha ase na me me gusu a me ye nti me wie na bia ndu no menya ba 2-3 million kwanda akoto to me nyama 50 cedi na me di kan de sha o ma ko di ba 3 days me ko yi sika na ye sha ho scan otilo ye de ko na me say na me ko no so me de me sister baby di ma chi koye akora no susu akora no obe 10 years na me busa akora no so on fire na me busa be ma no aye justice no so say on fire enti me ko ya sole ya me ko boy me de me ko boy mo so ya apostolic na me ko boy so fo na mane say o musa na mame ti so fo ni busa na so fo no o se wafa okay na me si wafa won fa mame na me pese me de ko to akora ne ho ne ma na bia na me tam so na me nya ne ma se wafa ne na fofo da kwatena ba e scanner kwa kwa no monsa e boro dada enti akora ne ma no me nya ne ma ni nyina ti me continental me kwa no mka che me se me blood no wo fom ade se me to moja na ba na be ka che o se me moja no wo fom panti me fa 2 million be to moja wo si wuni bi Akoma enti time na so ya me kwa akwa wo no me kwa yo mka che me se me ba no mutual scanner wo mu hu akola no e wo me yefunu ni nti akora ni so mutumi wo age so mu operate me omu operate me ya akola no omu ya akora no me de aslama ya akora no me yefunu akora na kiti otimi nu nufu nti ma me fi okro mu ba ho nti oba ho no na atoso mu yi miska mu de ba yi mi mpoma akona ho asema ye din bo yi si woni ska de ba yi mi na ma me tua ye emoja no so o se woni so woni ska de beto na ma me toye nti me fa me ha din se boy no me ni ntina biem kire se wonya be ma da chi bi woni ni so a obetimi abo me wa blabom kire se woni bi mpa me me bi si kura wo se yi koko didi a ene wo ni nyansa bia wo se me ne tina ena me fa me ho din se me ni be jaye ti ma me de me ba ye krom ti ye ba ye no yenya boso me miensa na akora ni film ti akora ni film na me frɛ wo ba me na me ka kire se akora na film o na mo de aslam ya akora no wo me yefunu nim ti me wa akora ni nyina no wonti me nu me yefunu ni mufu ni da ada wo boso miensa ni nyina no na ba ma no mehwe o mpa cho da bi no ma ho embe hwe me nti me ka che ye wo ho ni nyina na ansa na ma me de me beba ye di 2 weeks o ba ma ne nchen na akora ni mufu no ndi no ya we sa akora ni ntimi mufu no edwa na jo obesu saa sana de ache o na tsa wo akora ne bra na wo ba ma no ho me pa chan ti enya 2 weeks wo ba ma no ho ansa na ma me de me ba ye krom nti ye ba ye ni nyina akora ni num nyina wa ya we sa akora ne yale dada ti akora ni wu ye no na me friend ka jen se ko se da wie bia akora ne da ho minim de aye minim ya nse se wo hu nti akora na fru okay me boy na ma ne boy ne sai ene ono ma me ma be fa akora na kuku ni dia ene yi wo ba wa wu wo wiase ya na wawu no nti awo de awo de mfa nse otim se wo benya bi mu da ade na ba ma no wonim sa akora ne yare e pa cho onim pa so dia no wo ye fa e pa cho wa ye wo ho no ma bi mu cheche ye ndondio bi ana ye meye enso still anko ene ye de ba ye de free ho ba ye nti wonim be fe e pa cho onim akora ne yare pa cha na yare yanso de ye nim yade ade nipa ko wo mu obi simiti pai misesi ya ye ne be do hospital wo wu pa cha etu onim se wo yare pa cha na ka chen sa akora na free mu ase de pa cha ka che me se akora na me ne me ma me abefa na kuku no me ba ma wu wo wiase ya na wawu no ti e ba de ma me fa nche metim se me nya bi wo wiase wo mu da ada wodi akora no o ma me be boa wa ma modi akora na ba ukuro ma be hwe no na be ma ne nte ne ho ase pa cho na wo mpene so senka me pa cho an se de akora be na ma me so ye se my operation ti wo ja me ho a nya de se metumi ena ono so ma me no wo ye otidwomu ton ne ma nti woni adaja ono so betena me so me ho bo so me miensa nti de be yansa ba na wo de me beba ena ye ba ye ti wo ka sa na ma me se na oyile e de akola ba na be akora so nim se wo yale da mo de asram ne ye no kuro mu ho ena wo de aba enti na wo ka se me ne oyile na ku akora ne de na no kora na wo pesa wo kire sen mu ade ti ma me ka se na me pom se me boy no kora me ma adwen se me wo kora na se nka kora na nwu pa me ma adwen se me ne ni bejaye kire se onti me muwa me wa brabo ni ye nyina ye bobo ye ho de na nsuso wonya boafo se otimi nya ye niska otimi nya be 100 cedi ma ko pese o sasika ni ne ya bla konso ebi na ba bia mitimi tuni fo se ye nya sasika na ebi ni ho nti ye nya 1 cedi kra me for 20 pesos ntu ba ebi wo se da ebi be ba chena abla konso e chena nso no ebi free ba bia emma nti boy ni nya ba ma nyansanfo a me metumi ni na atena abo bla nti me ne ntena biem
na me ka asa nti me kwa ka papa se boy ne me ne ntena biom na papa se won pene ma nu jai be ma no ana ma me se o akra no ne koye ene wo ko hu se de city wo de hwe se me kwa wo kra hospital bompo wanti mi anya 2 million kra fanto moja an fa ma nti senka me ma ha na je senka kra no wa nya moja kra di wuye nti be ma ni ni nyansa wa nya be ma ye ne tena bobla papa se da me an ma ko fa ma wale de aba nti de tie bia no me ntena ho sa na me se menye ena nti ye de sa na mistake bia me fa se me ye ya ene se ebra boy no me ni mu no form 1 wona wono no koye no na hu bia mu akose wada January bosome ne de toso aduasa kuma 87.9 FM na waso eguso awutie na wani so ehwe bie ewo onua TV Rabi 1 TV na fen so osai Chrome TV ya Akoma mu Nsem enu nti ba bia wo bia no mesro se obeka ye ho na yetumi Akoma FM 87.9 Kumasi apaso uhwe bia ewo Facebook ya Akoma 87.9 FM bomodiane like and page no comment na fe share my YouTube Akoma 879 subscribe and page no na emi a notification bell no so so you get notified na won so share ama foforo pin so etumi enya bi ahwe so onua bi share ma wa na wa share no so se won so obe share de ama obi foforo na program no etumi age entreha na shane so ema me enawiai se enwumako mienu ya Akoma FM 87.9 Kumasi the 3P Gallic Mishaba and afe grow fine mujadro omo ena asoya sene sewa Chris Love was a good afternoon everybody Obapa Christy was a good afternoon everyone hope all is well Richard Elekem ewa was Maa Akos I miss Osofo and Osofo Mame Ruthie White Channel wamaye XSSSS bebre sanso and Babatu it was a good evening to everyone Solomon Kwabena Ifa was a good afternoon Maa Akos Yao Sebe Amakum Amakwa Himfi watching live from Gospel Oak Barbering Shop Akoma FM 87.9 Kumasi Adra Bohima Delis Osmamako I'm glad to join you again. We thank God for another wonderful week. UK and Wadi Free Baye. Ghana Kumasi was good afternoon to you all Maa Akos. You are too much. Yami Enshao. Tosa or say hi. Good starting of the week. Okay. Gladys or good afternoon to everyone. Gladys Yami Enshao Papa se onso sabre wajibre na woshe edike boating. Okay, was a poor sound feed me pacho monshe emayen feedback na eba no emwa ajua dance Akoma FM 87.9 Kumasi ajua menim se obi bia ho ye Facebook YouTube and afen so ye TikTok na yanko na yenua ba akosua pokua enkodi enkomo akosua me mo hawiai akosua na yadwa da me pacho say dia ne na ya US in China just ya the foforo no aba no practice kakra why anti you will suffer wo bonade ehia wo sa na yenkasa ahe na wo free bae pacho mi free tabre udia ne akosua pokua no okay ewie akosua wo free tabre ya Akoma FM 87.9 Kumasi me pacho me pesen ka me ma me kire me papa chechire mu me pacho denti a me ka se ma me kire me papa no me papa me ko obi na de me ko kire papa no ena me ko hu papa no nipa kra o de me ko ye no o ka che me se ma me moni din se wono nipa se me sina e de me ko ye enti me ko ye no na me nim papa ne da ba papa ni hu me no o hu se ne ba to en bisam se na hwan ne de me ba Akoma FM 87.9 Kumasi me maame ene de me bae ti me ka maame ne de ma so me nko na me maame no enso me nsa no mfa me mra ti me ko na mkaka che me maame ne se ma makohu papa no na papa ne se me ko papa ben makohu me papa na me papa ne se me na wo mra en mo se na what is saying and I'm so no what came to me me hu no yi and was say
na hwan na ɛkyerɛ wo sɛ wo papa no ɛnam so meyɛ papa no hu me ne ɔgyina kwaa ho ɔne ɔgyinaeɛ ɔgyina na ɔhwɛɛ me sɛ ɔhwɛɛ me a na ɔsan tuu kaa no ɛna ɔkɔɔe na mekɔgyina ho na mbisa nsɛm paakyɛw na driver no ɛka sɛ wo papa ɛno no ɛnam sɛ saa yo nti ne meyɛ metwɛsi ya kɔhu baabi a wɔwɔ ɛnam kɔka asɛm no kyerɛ papa no mekɔɔ hɔ nti mekɔɔ hɔ no mekɔɔ ya mekaka kyerɛ mama me ne sɛ meboa ɛnyɛ me papa no papa ɛyɛ nipa kɔkɔɔ ɛma meyɛ den medi akyire wɔkyerɛ me sɛ mpapa no te ofuru kurom ɔsɛ mpapa no te ofuru kurom nti mekɔɔ hɔ ɛkɔhu maame abɛsiriwa bi ɛwɔ hɔ maame no yɛ kɔkɔkɔkɔ paa ɛna mekɔbisaa no nti mekɔbisaa no sɛ mepaakyɛw me maame ne sister Chama no wɔsɛ me papa ɛwɔ ha ɛna mo sɛ wo maame wɔnka no kɔre koraa Akoma FM 87.9 Kumasi wo nipa tuntum sei ɛna wo papa ne nipa kɔkɔ na papa maame no sɔre to pagya ne mu no kɔyi picture bi bae to kɔyi picture ne bae no sɛ me papa no wɔnie ne mani ne mayɛ kɔkɔɔ ɛna ɔno ankasa mu enso ni ɛyɛ dɛn ne yɛ wo papa no ɛnam sɛ saa ɛne na deɛ me maame ka no nyɛ no kore na me kɔtena m kyerɛ ne mu sɛ mkɔtena obi so me sade me kɔtena me soa ne nkyɛn me soa bi nkyɛn ɛwɔ aprepo na mkɔtena hɔ me maame no kyerɛ sɛ maame no kɔ papa no hɔ kɔdidi papa no tem ɛsɛ ɛnyɛ ne ba ne me ɛnam sɛ na ɛnyɛ ne ba ne me sɛsɛ ti me papa no so frɛ me soa no ka kyɛn sɛ ɔmpamu me na me nkɔ na maame na ba ha bedidi na tem ɛna me kɔɔye nti me kɔ no bisa maame no sɛ no ma ade nti na makɔ nipa no nkyɛn hwɛ sɛ bi a bibi pa bi bɛfiri baabi aba abɛboa me sɛ menni baabi te metetene mprapra na sɛ fie gu atumi a sɛ dan nso yɛn han teska tabe 50 million ne 30 million ne 40 ɛna ade han dan ade nti na wo mpɛ sɛ mɛbɛn papa no wɔsɛ nya wo papa no na memla ɛna mkɔɔye nti mesa follow papa no ɛna mkɔɔye nti mekɔɔye no mekɔɔ na mesoa no ka kyerɛ sɛ me maame no abɔ papa no dua nti gye sɛ yɛdane mesa kɔɔ me papa kuro mu wɔ manson kwanta mekɔɔye ɔmo gye me fɛ so wɔde papa no de bibɔ ne din a na sɛ wo na ne wo hwehwɛ papa ne yɛ ma papa nso din no na yɛsi dan hwehwɛ papa ma wo ɔde kofi kwedu because sɛ wo hwehwɛ papa sɛ yɛ papa no sɛ nyɛ papa no enti si yɛtena yɛ papa no a papa no a wo wiase no wo mo yɛ bebre papa bi yɛ papa no yɛnkɔ enti mekɔ kuro ne so ɛma papa no ɛyɛ den ɛgye mesoa mo gye me fɛ so no mo se me maame no abodua ti manso kwanta hene no ɛhema no ɛkɔ mu na kyɛ sɛ duabɔ ɛwum nti just dame ansana 87.9 Kumasi yɛyɛ papa na gye me ɛna mbɛka kyerɛ me maame so wɔ mu odua ɛna mse ma yɛkɔ manso kwanta hema no ɛdi manim ɛde me kɔ ɛhɔ yɛkɔ yi hɔ no ame na bodua wɔbodua wɔse wɔ mu odua maka bia wɔse wɔ mu odua ɛma me de to me wɔ fam anim da to me wɔ fam anim wɔ fam sister de wɔka no wɔka nti gye sɛ baabi a me de bɛkɔ bia me mfa nkɔ na me nso me de akɔ yerpa ahamwa me nam sɛ ne saa de a me de bɛba ha no Akoma What do FM 87.9 Kumasi What do you no kosi sen me kɔ hɔ no na sɛ
nipa gu ho bebree nti woni time ɛma me nti ɔhwɛ wana wanhwɛ sɔfo no ɛka sɛ da foforo me mmranti ase mekɔ bia na ase nipa nti ɛnyɛ sɛ wode kɔɔ hɔ ɛne yɛ amoa wo yɛsrɛ mo ɛyɛ a monka mo nsɛm yie mede kɔɔ hɔ yɛ amoa me te sɛdeɛ wode kɔɔ hɔ ɛne wɔn follow case no ɛna wɔn antumi anyɛ meanwhile kora no ɔma ntena so ti ya monka ne yie sɛ bɛyɛ a wɔbi ntena baabi na wɔnkɔ dan mu yɛ adwuma no a yɛyɛ ne sɛ adwuma no ɛnyɛ because yɛn nyinaa no obiara boa ɛyɛ adwumaden sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi ate nkurɔfoɔ problem so wokɔdi kill so ɛnuru wo so da wo nso wɔpɛ ne ntɛm sɛ wote aseɛ ɛna wo so wate sɛ ne nnua wɔ baabi nti ɛneɛ womfa nkɔ hɔ wɔn nyinaa pɛ obetumi aboa wo ti no wakyerɛ mu sanka sɛ mede kɔ hɔ ne mahu so anaa wɔma amoa me sister monhwɛ ne yie ma yɛn adwuma no a yɛyɛ no yɛn nso yɛwɔ haw ne yɛgyae ne yɛasɔɔvo mu deɛ monka nokorɛ ɛmfa nkyerɛ yɛn because ɛyɛ ade a mea me nua naa ɛhu woɔ ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔsɔɔve ama no waduru ha deɛ anka mɛsɛ ama wakɔ but the fact sɛ one touch no nko adeɛ ɛne na yɛbɛtumi atra yɛ best ahwɛ nti mame wadi fie sɛn 28 years na w'ani frɛ die wahunu papa da m'ani frɛ die deɛ mehu no na wowɔ mfie sɛ na wohunu no kwan bɛɛ so na afa so hunu no mepakyɛw ɛkwan a mefa so a mede hunu no na mekɔ school nti mekɔ school no ɛna maa mpɛnimu bi ɛdii m'anim ɛde mekɔɔ abrepɔ junction nti mekɔ abrepɔ junction na mesoa mo wɔ hɔ nti mekora na menim wɔn mo ɛda nti ɔmo hu me nom sɛ nipa sɛ mesi bɛni na sɛ nipa sɛ mesi no sɛ kofi kwan do ba nini saa berɛ no ɔnya mfie sɛn na mewɔ bɛɛ sɛ 18 na 18 years no na womisa wo maame ɛma ne nka wo papa because akwai sɛ dabia no obi na sɔ wo nsa de wokɔkyerɛ papa ɛna sɛ na wowɔ 18 years a bere bɛn so ɛna wosan bɛn obi san de wokɔkyerɛ wo papa a na ɔte kaa mu na driver ni bi hu woɔ na wɔka sɛ wɔyɛ wo papa ne adeɛ because 18 years woahu wo papa da nti sɛ wohunu wo papa ɛnɛ yi a ebi a wɔnya bɛɛ 26 27 a wobɛhu no nti si dan na wokɔ na obi kɔ bi sɛ wo maame na wo papa na ɔno na papa yɛ tuntum na papa yɛ kɔkɔɔ ɛna papa yɛ ofiri na papa yɛ deɛn mepakyɛw saa tam no na obi na de me kɔɛ wɔde me kɔɔ hɔ no mehu sɛ ɔtena me sewaa no hɔ ɔmaame kɔhu me sewaa no mekɔhu me sewaa no nti mekɔhu no dabi o mekyerɛ sɛ w'ani frɛ die yi woahunu wo papa da m'ani frɛ die de mehu ne da na wowɔ mfie sɛn na mewɔ bɛɛ 20 years na mede hu no wosi 18 sisi asama 20 nsɛm nsisi so hello bɛma na memɔ ha wiɛ mira ɔho yɛ deɛ yɛda krista sɛ yɛba bi aba ha akosua pokua na ɔse ɔhwehwɛ papa na in fact ne nsɛm no a wɔkeka no nti aseɛ nim bebree ma me ne papa ɔwɔ hene na die nti na the age of 28 years ababaa yi anim wɔ papa wobɛtumi aboa yɛ nkyerɛmu kakra mepakyɛw ɔpapa no ɔmaame ne no woyɛ no ɔmaame ne ɔpapa no woyɛ no asɛ ntɔkwa ne atiaseɛ na nya wa ɛnhyɛ da nya apaleɛ hello me wura kyerɛkyerɛ mpaa metie o ɔmaame ne ɔpapa no na nya awaleɛ saa nti mfa sɛ kɔyɛ mprasɛm ne adade nti akora no ɛdu sometime bi kora mete so ɔkɔtena ɔpapa no ɔda na nsɛnsɛm bi bae ɔmaame ne ɔpapa no yɛ nsɛnsɛm bi ɛno nti na maayɛ dɛn akora no meteeɛ no so wasa aba back but ɔdum ɔpapa no na mmom no ɔpapa no yɛ sɛ ntɔkwa bi siiɛ no nti wɔsɛ akora no brɛ ɔmaame back nti ɔde brɛ back na sɛ maame ne papa no ntɛm no nyɛ nti na gya asɛ papa no bu afu na ɔbɛto akora no ɛbrɛ ɔmaame nti nyɛ sɛ bi ɔnum papa ɔnum ɔpapa no na mmom no yɛ papa no ne position akɔduo no nti no mempɛ sɛ bi a nsɛm no bɛyɛ bebree because ɔnyini na sɛ papa no sɛ ɔmmua no a ɛyi me deɛ menni a ɔsɛm biara ka bebree woka kyɛm sɛ ɔbɛba na mene naka
papa ni so yo hene we contractor pacha uche itie pa papa ni wa hene en kwa wo wa ko no nyo hene ba so yo hene so te pata sia kwa no kwa tra ni gender maami bi wode oye anya adwuma ono to na ka jam se okotra papa no on kwa nim na maami no so na mi ehunu papa ni fie Akoma FM so na kwa nso so me no maami nya na tie dum man no wadum endi sa tam no me no maami na tie dum me papa nchen on so kam se swabio nya swabio kura me ba anya swabio contractor ay no every contractor ndi o ka campaign no so ba fa na wu aja no wo panyu ndi dem bezam janza me pesa kwa ba beto akikan sem bia yi ndi me samo mo ma kwa na mra wo mu nyai bibia na akwa no omna na me ka tam cheno ansana ba bia ko no ko ndi pesa be ka zo ko papa na panyu be se ba beto to no because papa na ba fa na ba trada ama nsensem binti ama kwa na re to papa na se nyen ban biu na enti wafa ma yen hwe because akrai enti na make us no kure bi eni asem na work anymore the way I was sick and something minim me papa enti me hwehwe no te said ye unani frade ya we benya 28 years no wo hunu wa papa da se when we bibia to ha ma ye eni amon sam ben na wotete yes wo kwotena wo papa ho wo ye nunti o papa san wo netiko o papa mpamo no o papa ono anya ne mo ho bia wanya ne mo ne mo maame no ni nyina firo maame no anya na ensensem ben na ewo maame no ne papa no so ntem ana me tata nya wale wa wale no eyempna enti no ena mayo ne de ye twa mo twempna na dane awade enti bibi na asintemo ya ama akora yi mi hunu se onya kwan nkone papa ho yie ti no ode ti enti pese ke hunu problem no a asie no nam so ama na betra ha sei anya mi mom bia mi tin kan kwa che je metuma che mo ano se ma me ne papa na ho yi but mi tin nyina ntamu bebre but dia mo ma se metuma ka sa che mo fa so me mom no papa no wa panyu a o company fo ho o sai contractor o contractor ene contractor yi o contractor papa panyu ya se sini hene endi so opo ya wo do maame no kamu o manen e do maame no anasam benya kwan ko maame anasam ba so maame no na mo maame na ka the reason why in India yes answer because eno so because me nya kwa no eni mo fa no ma eden akọ me an kasam me mo fa sini akwa no na me wo fa nso de o me wo fa nso so me ne na akọ ni fie o patase man if yes patase me mom no ono man ni chem se akwa no ne tie e no ma me be se nyen ba no e ma me na ko se nyen ba no dia ani o me gina dia e no de ba according to ni no so wo ma me de o metnya chem de reason when dia o tin ka se but wo akwa no hu papa ani hu na no hu se ne ba no hu na nyo bi na be kire oh okay ma fa wonsia na me said you betimi a chirechire ye mu ntawantawa no eye abayewa yankasa papa anase abayewa yi maame anase ne sewa no okokotena ne nchen no because ba ne sewa no so betimi na kasa de yanka beboa me pacho mate me da sipi go fa me sinya mi shapa amen akua akosia me pacho se wo pamu aka no kore because tobo me pese wo be mekanse yesa o hwehwa wo papa esono se o hwehwa wo papa na wo ma menkyere wo te se de wo start ya wo kan eno obi na so wonsa eno ade ko ho papa ho first so at the age of 18 at the age of 20 ene ho ne manema ena ya kan se hwan driver ni bi eno hu na so wasa papa yi ene o papa ye kokko no ye tuntum you unim wo papa wakwa akotena wo papa nua wo se wan chen da meboa enti wo ka se wunim wo papa ase ne sen sa maame no kire se maame ban me maame no wa ye dan wo se enye me papa no anka akotena ne se wan chen na me ye fense maame na bodua ese nya ne ba ne me problem na wo ho no ka kire yen se papa
o papa enya wo papa no no a enka wo papa ma wo ni nua ba ye ne se wa nkota wo ne wo se wa nkota da me ne na kwotena ya da na wo ne wo ma me na wo ne kwotena ye na o ye hwan wo ye meswa ni wo se wa ye hwan ni nua ba me papa nua ba enti wonim se wo papa nua ba ye wo se wa e na wo se wa no so na akwotena na che ene na wo hwehwe papa afiri hene me patro de nti ama me pem papa no ase me maame no en me ka wo se me hu na me nko me nso papa no so kire se je se me maame na so me nsa de maba ai wo papa ji atum se ne ba ne wo se me de me maame no de me papa no ka se me nso me maame ne nsa na wo maame ne nso me nsa mfa me mala no ene ama me wo papa aji atum se ne ba ne wo me patro de bi ene no ma wo kwotena ni nua ho se yeda because onim wo o se dan ka che ni nua se wo ne wo ntira de nti a ema ne koba asa ne se me maame no nipa na wo ma me ko o mo ho nipa ma ko nipa na wo ma me nipa na o so me nsa de me ko yi no meswa mo ho no ene ma ihu se meswon ba na menim wo mo se wo ko ye no ena wo se wa no so enim wo ena onim se o maame ene ni nua be ma ne na wo wo ankosi da gi ho ne tena ne fie eno na maame no kodidi papa na tem se enya ne ba ne me eye wo papa wonim but problem wo papa ne wo maame ntem eno na wo ba me ahwa kanya se wo ba ba hwe wo papa na ne ene sai enti die na na si ho kwan se wo ba ye no be ka che producer se entawa wo me maame en me papa ntem enti ebasa mi hunu se mi kodifa ana bonkum enti no mo fra me maame na problem e ho no mo solve on me papa se be ya because who see one fie say no 26 years first was 28 first was 26 first was hunu papa na wo 18 eche mi fa bisa wo so na wo 20 like seriously enadwada and what was saying no what was saying me pacho be wanum na is obama me second story why I me fan say na mabre me tia me ya me ti what for o hwehwa papa ya den me pacho be ma woni mo no kra anya se wo hwehwa papa woni mo no nti say de na wo gi free o papa ho Akoma FM 87.9 Kumasi yenti ama me peno no me be ma me fan be ma no emwa me ena me nso meti obi fi ifi wura no to me nti nka da me hunna ka da me pie ba ko bi a me so enti wo pa mu afiri wo papa ho wo pa muwa ena di afiri wo papa ho because unim sa wo papa oye hene ena wo sign wode en oye contractor enti sika wo fie ena wo ho kire wo ena wo pa muwa na obi a wo pa muwa o manan wo ne be ma ba ko na wo wo mo 87.9 Kumasi ba me anka se na misua na me ware mai bint mai no na busua na mpene sunti na wusa the age of 18 na me wo mienu 18 years wo mienu enti wo mienu 18 years ansa na wo konya 19 years enti oba pani anya mfie sen ba panyin bi so na mi tibi menim homo age no just me ye no we ye dey just omo no mo ka de na me be hwe so na me ma de bem why me ana me ma udi bem papa na we de me na metibi ye me yen ka yefunu na be ye oya wonim oba wodi nkan age ena wonim de otoso mienu su age enti nkura na ni nyina no papa ba ko na different fathers bia na ne de da bi mame mi so bia na ne de nkura nan ni nyina obi a na ne de me patro han ma Beatrice mo akwa ene besu kura mu ni na chi ene besu me charge police okay dear
I am 87.9 FM. Where you need your monos one who Kokorokopa, where Pierce studio, but it's a Yaya Hushe, Yanni Agasio, I am Beatrice Nepia Muhaseno. Sister, well, first born, different father. Mienu efri papa baako ena mienu free papa baako omunyi na we mienu no mate omo papa na agye wo ena mienu wo me ho mienu na ewo ho no omo papa hwe wo mo me pato han omo papa hwe wo mo enti wo ha wo na sen me bi a mete na se ehame ebi a mete ne fiewra ne egye ne danti na ama me ni abre wani na ni akwa papa na koka chen se ba bia wotie no ho kire wo se papa no so se je se me maame edi me ba ma oboa me ukwatra wo se wan chen fie sen me kwatena ho na misha ukwa ena wunya asan wo ho ansa wo pie wo firi ho minya asan ena kwa no na misha na mikosku ndi na mikosku nti mfanse minya be se 3 years wo honom unya be 3 years wo ho na ubisa wo maame senta wantawa ben na da ono papa ntemo no e de no ka kire wanka hwea kire me megbisa no wanka ena hwan so na ka kire se duabo da o maame no papa ntem me papa no ne ka kire ena wasede na me duabo na da wanka wase me nko na maame na bondua nti je se me ko frɛ me maame de ba wase je se me ko frɛ me maame ne ba na ono maame na tie hwan na de wo firi wo maame nkyɛn kɔtra wo papa nua ne nkyɛn mia na me koi wa na wo firi wo maame kɔtra wo papa nua ne nkyɛn me papa nua ne o se e ba sa na me onipa ne de me koye no onipa ban me maame na wone me soa mo you ye are a confused lady. Let me tell you, mamenka no crencho, you are confused. And I say a man no no funny and as our friend. Hello, Bemena. Yes, Libacho, me chama Temukaka. Chemi Mupana, me yanchrimu. Yo, I'm the Aquano. Akona sama ba, I'm sa o papa no mamino. I'm the Entawanta bi ba na mekano. I'm the diabo bi bem. Hello. Eno de matewaka na Entawanta no because wo fa me chiro me na meka o ma fa mi fie. Not knowing say no eno mo ono ani ni apanyi efe me back say wa tine ne wo so ntino enchemu kaka na de chemu ya me sha papa enti chire me yo empe ene ono ohine na meka ne tra meka na wono mutai no emze di emze ho na kasa bi ho na se enhwemu no emse na enye so sa na emze ba sa na oba ne be ma ntem ne ba sa na emse ni nyinimu no ena obi eka chan se o papa no ni nia ba tia ya wo sewa enjin ma me fa nko no fa so hu ye no oba ne gini tun je abofa ne ko try enji bi o mo ko try no o mo ko try no se papa no so ko ma me no ha ni nia ba no ha enam se dia bo mu ni tin no se no ntimi ni abofa ntimi so mu na so kasa no ba so cheme mi pa cho me ti openi nti dia bo ni nti na ohine na asema meka no ntimi enso akonuma so be mani bibi enti according to you know mi ti a che kaka no enza be ma no so ka say ansa no be gi abofa nsa ba no gisa o ma me nan kasa so ne nsa e ne ba no ho say e no kwesa ne ba no na ogi tu so ansa no be kasa so che wadani bia no ni nsensem bi e wa che ni wa yi ni nyina ti o no hu say pa say ne ba no na sa wenye mpi odi a enya de obekasa akwa no ana so obekasa oba no wotinya mpo wotinya kasa ne ba no ndi sansem no se de tie na ne biabo be mu no emse ma be ma ni nya bufuo eni ade ade a on peso obekasa abofra no
nti akwa no wadi ka kwata ne so ankyɛn a wogye ne tum sɛ ɛyɛ ne blaba ana abɔfra nso so wohunu ɔpapa nso a ne wohunu nti ɛm sɛ deɛ aka no nyinaa firi me nuabaa no a yɛ abɔfra no ɔtɔ no maame no. Okay, na officer Chrema me misao say enei ya wo wafa si abaha na wote sa problem yi anase munim se aduabo bi da maame no ene papa ne ntem fa abofra yi ho dada ena muntu ho ana mo bia me die ne prenie minim bibi sa na mente se diabo nkura wo msa minim se ntokwa because abofra no to no me ne no ankasa ene me ofa wa firim eko papa ni fie e opatase depo police depo so e ma yehu papa no nti ono a papa na tie no ka se onya abotan ye di nkomo nti ye di nkomo wi no ka se abofra ne de o maame ya den edika ka se ne ba no me mom no nam nim se bia bebu akire nti me kwa no okoye no so me de me hu se so me ko obo me di kire o mu nyina se me de min chantro ne mom no ko fi kwa ni gina wi ko fi de woni sani ni aba na me no me mom nam nim se bia bobi eden eta o mu wienu achi mi yi se do tuoi eni aba panni ka kire me sisi. Okay, ma me re na wo se wo ni obi ka ho ko papa ne ho abaye yi papa ho ma ne ka se eduabo bi e wo ho eno no ye bra na poku ya akotena ne se wanchen aba ana eye before okotena ne se wanchen no e na mo ko papa yi ho oko ne se wanchen e kotena ho e bai na okosusu no tre me ofa me ofa na me ka so ka no wa film nti ono na ofre me ka ho na me so o me simi ni na me so me minino pa na abofan so ye say okotsa hodanti no ye ni abofan nyina afa ka ko patase a wo kire abofan fie pa ye ko enso abofan so nya mre mai eni edi nkomo me mo no papa ne de ono de tumi ni de me ma fam de ogitu se e kai ne ba na me so ediabo no so mente se sia me no kasi ya na mente se ediabo bi ete chiri me mente ediabo ne da. Okay, enti poku ya papa se poku ya maame enne se chire ne sia duasam yenu e ka se abayewa yi enye ne ba sa na we mo enunu ne kakra emisa entokwe si ye anade si ye ntia ema maame ne ka se akoda yi enye papa ne ba unse nipa de obu a na bufo ba on se de nipa dia tije obu a na bufo ba atatam no a wa ha se na bojo meso so mi ni ano no menam di o maame achi me mom no me no nche musa obodua ne mente se edua bobu akire mente dia bobu akire ndi se no asaka se dano ebia na omumienu no se adofo de o ma na nim de swataze until say ubenya omumienu na so benya ba kono na transe ni ba me ne transe sa say ebia na kwa na say den na muntam yeza minim se bia ntokwa na wo ntem ana se bia me ka se bia na yire ene bia wate mini abayi wonia me sa na bia ni hu no. Okay, nti se poku ya ne se wa akotena ya free ya wo free ho enye se poku ya akoye niama ho sem bi ba ebetumi aba se poku ya yi papa ena ka kire ni nuaba ne so oma baba wen samra ne omame ho because onyi ni ntum 100% se ne ba sa ba dia o kan zuom but ena make sure say onu momu de ohene ne de ohene ne de min kabi man sana min kabi mamni aba na mi jantamo jambasam chance ni ohene ne ye kire me no o papa ne ye kire me chese akwa ne ne ba memom ni o ma me ye no ena ha wani ni kran kire no na kwa no so madika one ne twempra no mu hui o mi de so me ne na tiadum mi aba no me na me tiadum ana ohene no so efie na room no so no office hono no awadum. Okay, okay, trust mame so enti mi aba no me one no me empana o mo tweno na
me hu kwa me so mu di agro ata se me na me nyini na me nyini bebre sa na ma at the age of never say 24 20 something years oh ndi me hu o mo sa ni se bia se namfo ene mema ne ma ha ni achi a me hu se ni sa ba mu no ene mu se bia ha black coffee ba sa no je na mu no wo yo hini ndi ena fin so sa infant o infantin za oh okay almost say o sha pray your name papa say too much uwo papa uzo papa ni saja wini ni papa change na papa na ka ho na abofan si gina wa kwa be tisi se we ba no wa tisi wa hunu ne da na woni na transi de me gidi se say ye wi a akwani ase bia so no obetumi aboa yen ama ya locate papa na ye ne no atrase de nkoma hu problem a o ne atumi have solution metini me da se papa enti when ya da say ye wi a ye ne obedi nkoma na kwan pa bia ye befa so eni pokuya ma me atrase na ye ne nana atrase bia na ya solve problem no ye behwe se betu sa na mo no ama won so abo me do asba me do abati ure kwan bia obi a ure munya kwan so amedi mo kinam no mako ya me nshira o ya de wano ase me zum da bye ahaya kuma 87.9 F makwa mu nsam dwumade no a ena waso egusu a wutie no na sesesa na oda so ne be ma foforo ne tie ne be ma ne tie obo aba ne be ma ne tie ne be ma ne tie onkwa na tie eno mam ye no no me mam ye no ne me ma me no ene tie ifi ba ono mam ye no ma me na tie do praprem ene say asade ye na wonkwa na wotie bi na ono ma me na tie ada na wonkwa pai so tane yi bi nton na wonwene ho efie na mtimu no ye tumi eso no ma me na tie me ma me no nso ono otumfos woni baby ada na onu ma me ya chine ne nkoton fos ma me wo ma me kura bi na nso kura bi wode nam ha na nso dia fa kire ha se wonya mfie aduonu nwotwe sa na nkan ye wa wo mamu nan enya fe na papa ko han dan mo watena mu ebia na obehwe wo de say ye bibia to ye bi obetumi aboa but aden na won so wo mo ho so emamu nan me nsama akọ emeya nti na ema minti nti wontimi ntonfo so ne bi mu ama me woti ya ise wo bae wakyekere won sa gubo wo ye sei obi a ne nsa ye ne ya no ebia na ye stiff sei ba cha mo fanto be so ebia na ye sei wo ye ne sei ye nye eno no ye hunu sei we no nkwa no kra betumi di we ye nkwa ya de amana hie na sei won sei wotumi ye ne sei wotumi ye ne sei wotu enti ade ai na ya wotumi nyi force ne bie ba ku bi ba ne say yeah but or the cinema what the cinema what the ne ba sha kire wo fufuo oka wo no obi aka ma no won say me hunu ba bia yo ya untumi nyi force ne bie emfa nkogya ma me abrewa say enyo ma me ne ko force ne ba wo hwe na o ma waduane die me sumi tunsu yenye na make ya so nsa yo ya mesi ko pensuo ton mitonsuo na insu pa ba nso a mitimi ko bi ba e ba a mitimi fa nye hwe enti se o papa nya dem ma ho so hu na ya keka na fa o papa nya dem ma ho minya pie ba akokora metinem na me dia ayi atomade o papa han dan ma ho na sa ko fa be ma foforo be dem na on sa anyem o Nkrafo me se benyim. Me se nkrafo mienu wo mo papa ho. Me nsa anyim bi. E na wo se mienu so mo papa hwe wo mo. E se nka ha one sen. Ma. Se efie na bitim no na e ha me. Ne sa de anka me fa ma. Me fie na bitim no na e ha me. Eno nti na ma me de aba. Na o ma mienu ne papa ne han bi ma na ne ma ne nkwetene mu. Ma oni be ma foforo awo nso me. Oye gay. Debi. Ono ba foforo awo. Ono ba foforo awo. Evi ase pa ya ba mu ni adwuma yesi e beye. Aya kuma 87.9 FM nti no ya nhwe na wo maame eno papa duabo no mo enyimfiri ho omunyi ntawantawa ni mfiri na papa ntumi han dan fama ho
ne dem eno nko no problem ade bai na eyeda na ne be ma na otoso de ono wu mienu no last one eyeda na mujaye ma na ase wantene ne ho enhwe enkora no eyi mame eyeda na mujaye na meche se ontimi ontene ne ho nhwe enkora no yi mame na se bi bisa wo se wo maye se wo se nan mienu we wo se mienu wo papa ho mienu wo ho mienu no omo papa hwe wo mo se ane na wone wo tia wan hwe wo mo no wone wo jai no be hwe wo na meche se ma antini yi se ebia Isma Bram second story why enti dia wo pani abahwa ama why when you ready so be kan okre wo mu akire ye woni ne tia no eno de wa anhwe wo mo but woni ne jai ende ohwe wo eye se woni ne jai wo hwe wo mo why enti se so problem an say ye ka cho papa no han pie ba akoma wo hawa no emoti nko na adomanse wuti abagi ko wo hawa no 87.9 Kumasi ye behwe ni asiesi omo mienu ntem why duabo bi e wo ho no na ye bi adaworo mo be gwa me yada no grow fine herbal tonic mo jadura wonu mu a wo bedidie na obeda onan ne won say yetititi no beko wo fichi crazy sisu ye no bibia betwetwe mu kama oba fichi kro no emayi a eya na kofo haw bebre e de bre bitumi twa awo e bitumi kofa ya de foforo bi kra na de abre grow fine mo jaduro papa make am fodi am obesima bia so wonum bi be ma oye adwuma kakra bi asesi ya no ubonsa wo te so no wabre adwuma a edisika ba fie ene adwuma so a ema efie eyede ni nyina eka ho bi oba no onyini nanso ni nyine mu no waye se nyanga maame wo nyine mu nyefe papa wo nyine no emu enyefe mu nyina na busia no obi ehia grofine emojaduro wono mu a ebeboa mo papa menye twinyi adoa obi anum bi grofine mojaduro papa grofine mojaduro papa sa pepepe na tie o kan shi Draclane ubenya bi ho Mr. Eba kwale na keba Ashton Room Smart Ebo boase Fredmans Apidang Pure Leaf Chemical near Basho BMO ubenya grofine mojaduro no ebi bamodia na Fred Dr. Grofine e was 0244 596532 0244 596532 Grace Gift about clinic and laboratory services yade be na Grace Gift interest ema prostate cancer prostate enlargement me pacho wa yemre e wompem awo na wo pe fibroid ena nei edawo yemu yefra yekukurobo wo nko a wonyinsem enya benfie num na nso so wo hoda fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis ABC and the typhoid fever malaria and ulcer yade be na kwa Grace Gift akachia Dr. Grace Bodi one share na fe won tutu ase deku emfa ema wo Kumasi Oshim School Junction wo Oshim Amam from Barakasi Road Enkran New Achimota Yeben Petroleum Bungalow no Yene Family Life International School no na share nemo Grace Gift ba efiada bia no betra se na wo hwese bi wo si church no ne hamemu a wotu say yade last stop and Grace Gift frame 0543 320030 0543 320030 Dr. Mafo Fertility Herbal Center awofie ne ho ene wonu wukunu wone wo yere mawade emfie num fie due no nanso awoyi musulia mahwe ni mu a emma sese awade na kate yes so ase ogene baba ma de akomo oba fofra wo ye fertile me pa cha mu awade emu bamode na kwa Dr. Mafo Fertility Herbal Center so de tie bia no Dr. Mafo ebejew enura obeyemo efutu de bema mo akwankyere bia de bema mo ni so na mobenya awo wawo nanso ba no waka fom ontumi nante ebisi wawo nsuo ba ebi kura so di from consensus waka wo ba fine me pa che wo bamode anabra Dr. Mafo Fertility Herbal Center edura wo de beyewo eno nti wo abrochire wo wankra regions mu bia na obabi e wo sa condition no emu ana wo de no eyawo a ehawo wo de frɛ doctor e wo 0244 411099 0244 411099 atonso esreso atebisi abase Dr. Ben Presby School no wo fe no sesi ade ho bia no ono beka yenkwan na mene second story eni nkomo oba akoko plantain chips memo ha Maa Akos hade boko okay within from comfort okay comfort every hin na buy ashama na buy every comfort yetie o ama ko e boko banya boko sam ebe se me Nigeria na me wo na me fe Nigeria baga nti me ba na me se nko me bada okosua beautician ejuma nti me wie ye no me ba me papa ho wa ashama back ti me ko ji load ye
di akoyi nails a mede ko echima nti ho na mede be ma bi sha banta bi sha ya ye friend ya cash nti o se o se na me any I was shadow didn't the cash then what the battery mu a friends eh cash sika that is what shadow nti me kansa no eno so se na me hu we fa matimisua metimasua de ko echima de na chese me ni ede me yo ba ye timi di me bobra na me see you mat na mo mi so de mema de aye me ntama me ni gide bia wo mema bi mu emu biu eno so onu de onti sa na mpo no oni ni wi neti ba ni wi ka aja oni ni mba no ka kwenti oni ni wi divorce for many years na me see sa emo ni kwani nyame ni me hu nkola mienu be ma ni oba na me so sa eti osisa mbi tu mo obebe hu me papa no abe me ho ade no ba ware me eti me beji tu mo enti be a week later eno okachem say me be hu be bia what before that okachem was self contain was stores kra we ni enti say me pena na so ware me a obema baako na me dia ye dem me dia ye mejuma na me see you Maa Akos week later me corner shop one oti me fa nkola ni mu nante ti me di ofa moto ma ye ma me ni nkola ni kwa ye ko na yako pie so a bush mu edan onwie ye single room onye mu shi me ye mu shi me light so ni ho na obi a was self contained the house when temo na me person come go back but me hwe nkwala no so mususu a me ntimi njo mu wo bush mu enkwa na so na me nya bote no oba maka 87.9 Kumasi nso oba ye no obeba nkwa wamba nton be like at this sign and or the buyer oba na me catch say pacho na house was self container we krano was stores ni mu wehi edan so hwi ni dan no so obepa macho catch me say like ono oni ni ho adage because we fashion designer enti nkwala no ma me sister mu nya makoye ni ntino afa na wa ba ha enti like me pena obesese hanumu na manfa na me see you mate emo no kan nya me kɔ nails echima ba na me so me di me sika menya wo nails echima na me di abeye edwane ni bibia mamu o na say me yo mu fine unto the stairs say ye wo ma ye be kɔ December no mu na akola no ma akwan nkola no ma akwa na me nkola no person be kɔ ma me ho ba na me so me yo ba tan me ntimi nka so bi ba sisi yo mu te wenti o ma nkola no mu kɔ se ona me so me ka chen say me pese me nkwasa me ma me December no onu ko to nyama bi mu ma me se me fa ko me so me ba nkran no na me be ati film wo kuma se ha enti emu na me da out of frame me say YouTube for say yem be twa series bi ma o mo enti se me ba na enti me see you ma enti me kwa nyama ototo ma me ko ja se ma me ho e na me di me ti do mu ba kuma se enti kuma se e be twa series ni bibia wie obi mu gi me phone no wo me nsem na me friend kwa mbe so no npa ko fa so je phone o mu ka chem like ye ni na ye won da twe mu no so me ma me phone na on fan phone bi enti me bie password ni woni ni e na from there no mu ja me hotel me hu me phone bi ti me di madam for phone e friend no ka chem say oh say na betu me to send me scan na me fan bra back e no see you and it was send scan ma me kwa ya sa dan so ade chin me kwotwa loan na me friend ka chem say me loan ni sika e na no didi mata me ba kuma say wan kan chin na say ma ba be ma ho na me ma ba be ma ho say ma ba be ma ka me nyonku ba no on fa won kasa enti my me catch like we are exchanging words on the phone. I said okay, if you don't want to pay the loan for me, if I done it fine me no money 87.9 Kumasi enti me kwatwa me loan ni buy afi no da so afrefre me enti do the stand say me wo ma me bi nche no frɛ me catch me say ni mami akofa nkwala no mu aba enti waka me ho asɛm akyɛ ni mami say opeso be mu na me catch ni say o catch ni mami say me ni hwiye and o say opamacho ti mami no tell say mami so me nkɔ na me nkɔ te dia ni mami be kan say after that na me ni hwika maka che ni wo mami me mo ni kwani nyame ni mankɔ say nyume ni kwa me kɔ adi anopa Sunday me kɔ ani me kɔ hu lady ni wo dan mu me chia no lady ni hwɛ me ti besi me na me yemu hye me uko hu lady ya enkoda ne maame me so waka chem say ni maame ti me de me kɔ me fi say maasi enti ma like maame be ma ne frɛ wo no sabra na o maame aba na wadi wo ho adanse aka ho asema kyerɛ o maame so opɛ wasɛm nti opɛ se wo hu wo kɔ ye no na enye o maame ne mo no eye wo step enkoda ne maame enkoda ne mo hu me mo di me ka kodan me so me ni me okura na se me ka ti me pia abonte na maame bia ya me kɔ free tu kɔ wo so wo hwɛ wo saying from it top to down enti me yemu hye me enti me pie ye na me se me kɔtɔ rubber besi sa me nyama ba ko bi woni ho
ti mami be am ko food staff no obo mi di no abayewa mo na wo be ye den wa ha adam mu kra for me mu be tan dan ba ko am si wan kra be ma ni sani mami nti na maba se me di na agya e na o si o onye no kwa na akwa ni mami akwa no mu mami no no mu ka ma ba no week now ami sisa min kasa mi chance kwa na oba ni dididi manji mi nya hwe na oba we mi sa be man se mpacho na o mami wen se wo kwa kosia be man ni mami oni ho be man ni ho mi kwa no ni ho kwa asori won twen no man twen mi kwa sister ni catch him se man twen no man ye ti mi de mi chen so se de na mi jawo na mi fa mi nyama mi tire na mi de mi kwa ti mi kwa no friend mi se wa ba na oba ni yes my best sister mi nyama na mi se ki na mani ba no se na se sa ma jam breja ba ku bi wo ho oh Maa Akos ni kwa ni nyama fa moto we na mi sa catch him se pa chon fa bre mi ni kwa ni nyama di bre mi ampa na mi giye mi kwa ya mi infinity really like a 3 months or 2 months na just wo be yi wa hi enya o maame na o ne mo pese uhu no I don't even it's like I was thinking say senka me kwa no di enyuman mu na ko kan no o pese obedi mi na me kwa na woman di bibi bo mi timu a minim na se nkwa anso no Maa Akos ni kwa nya me kwa na o se chima basika manya bia bi di baye aduane asa obi a me kwa ya ka etwi mi ye aduane because me pen kwala asem that time enti me dey kan sama nka hwenti within a 2 month time me hu ya me basa say HIV symptoms me friend madam for nurse ba ko bi na me ka chen so say ni say na ye me no so oba e betima ye say me kwa test me kwa ye say enyo no na ye nyi say me see what me gin di say enyi say me kwa 3 hospital am say enyi say me see debi enye nyi say na me kwa ka chen mama si mama ka chen say me kwa na me kwa bo be ma kwa na me ka chen mama say be ma na di ka twa me ntro e na owo yi me so me obi owo yiwi na se oni ni yiwi ni nja ntokwa na aba enti mint na mama say mint mi yin se kwase ye busan so ye yin se hu ya obewu enti dan mi nko bobo e mana amane enti mi kwa mi de ni number mama mi friend enti ye friend se menyim de say adepa odanyame ase oni de odi mi mama kasa boko ni voice so ye de mama say mama kusikoni uni suban be ma we de na eche say be ma we hwini na me ka che mama say ma me na meti meja na me nim bia ekoso nti mama kwa me nim beda ni kasakasa nti me shop na no me mama ka che so mbra na obenya ni na sede ampa oba me shop o mama nim papa meti no afi ye wo ha eti me mama nim papa meti ye no e no oji tu mo si asa na obehwe me no eji se me betena onu ni dan no onu antimi nhwe me on to me mama me ntina baby no me fancy can this me say bad na no back and na mama be frem no catch him say me tin satan so na papa so na afi na all sisi ni dan or like table dan bi nti mama say me ntimi mfa me yefunu enkotena hono mo ntimi nko be ma ne ho no say na obetema ahwe me kotena alone phone so pressure me obetwa so ntwea afa titi ni dosu lanu bi ko catch him say me meet ho na enti wo sign ne be ma no kotena biem me say ko biom na so wo so wo yere after say you no call forever and ever amen Maa Akos mi di asemba so boy enti asem no a ode ba no eho e na ye betie no enyiwa fidie no mfiri ha sei twen e ba sisi fra kwabo ya enua akunta kwabo oh ya ni romance ni bia na me ne ti a obo a me ama me wie me secondary school that na me home economics enti wono na bo a me ama me toto me nema ye me practicals nti ba ne koye na koye na me hu sa wono na me ne tina ya kosise me wie school nti me ne nyamo ye ene ne wo ma akra ne kra wo hosisi a me ne wo kase wone de oya man sini no wo ba cha akra ne wo oko school wo bra wone justice and tamotete ye ya titi e be se me Nigeria na me wo e na me fe Nigeria ba Ghana nti me ba na me besin ko me brada wo koso a beautician ejuma enti me wie ye no e na me ba me papa ho wa shama back ti me ko jilo di ye di akoyi ne osamidi ko echima nti ho na me di be ma bi sha banta bi sha ya ye friend ya cash enti o se na me ene e wo shedo oni the cash then Maa Akos what the battery mu a friends cash sika that is what shedo Maa Akos bi enti me kasa no eno so se na me hu efa matimisua metimasua de diko echima de na chese me ni ede me yoba ya timi di me bobra na me see you mat na mo mi so de mema de aye me nta ma me ne gide bia wo mema bi mu emu biu eno so onu de onti sa na mpo no oni ni wi neti ba ni yu ka aja oni ni mba no ka kwenti oni ni wi divorce for many years
and I'm sister I'm only planning a minimum who in Columbia no be mani oba I'm so sir it's your sister me did 2 more be me papa no be me ho ade no wa worry it's me be 2 more did a week later and o catch him say me be who be before that was sister Fonte was stores crowd we ni say me pena na so worry me obema baako na me dey aye dem me dey aye me djuma na me see you Maa Akos week later me corner shop one of me find kola ni mu nante ti me di ofa moto ma ye ma me ni kola ni kwa ye ko na ye ko pie so a bush mu edan onwie ye single room onye mu shi me ye mu shi me light so ni ho na obi a was self contained the house when temo na me person come call back but me hwe nkwala no so musu so me njom wo bush mu enkwa na so na me nya abote na oba maka 87.9 Kumasi nso oba ye no obeba nkwa wamba nton be like at this sign e no dey buy oba na me catch say mpacho na house was self contained we kra no was stores no mu wani edan so hwi ni dan no so obepa macho catch me say like ono ni hu adage because we fashion designer enti nkwala no mama sister munya makoye nti no afuna wa baha enti like me pena obesisi hanu na manfa na me see mate emo no kwani nya me konnel se chima ba na me so me di me sika menya wo nail se chima na me di abeye edwane ni bibia momo o na se me yo mo fine unto the state say Akoma FM ye wo ma ye be ko December no na akola no ma akwan nkwala no ma akwa na me nkwala no person be ko ma me ho ba na me so me yo ba tan me nti me nka so bi ba sisi yo muti wenti o mo nkwala no mo ko so na me so me ka chen say me pese me kwa sami ma me December no onu ko to nyama bi mu ma me se me fa ko me so me ba nkran no na me be ati film wo kuma se ha nti emu na me da what of me say beautiful for say yembe twa se wisi bi ma o nti se me ba na nti me see you mate nti me kwa nyama ototo ma me ko jasi ma me ho na me di me ti do mu ba kuma se nti kuma se ebe twa se wisi ni bi awie obi mu ji me phone no wo me nsem na me friend kwa mbe so no mpa ko fa so je phone omu ka chem like ye ni na ye won da atwe mu no so me ma me phone na on fan fro bi nti me bie password ni wo nim na from there no mu ja me hotel me hu me phone bi ti me di madam for phone e friend no ka chem say oh say na betu me to send me scan na me fan bra back and not see you and it was any scan ma me kwa am sad down so adichin me kwatwa loan na me friend ka chem say me loan ni sika and no didi matter me ba kuma say man kan chin na say ma ba be ma wona ma ba be ma ho say ma ba be ma wa ka me nyonku ba no on fa won kasa and see my me catch like we are exchanging words on the phone. I said okay, if you don't want to pay the loan for me, if I done it fine me no money 87.9 Kumasi enti me ko twa me loan ni buy afi no that's why frɛ me enti do the extent say me wo ma me bi nche no frɛ me ka che me say ni ma me akɔfa nkwala no mu aba enti waka me ho asɛm akyɛ ni ma me say opeso be ho na me ka che me say o ka che ni ma me say me ni ni hwiye and o say opa macho ti ma me no tell ma me so me nkɔ na me kɔ te dia ni ma me be kan say after that na me ni hwika maka che ni wo ma me mo ni kwani nya me ni ma nkɔ say enyume ni kwa me kwa adi anopa Sunday me kwa ni me kwa hu lady ni wo dan mu me chia no lady ni hwɛ me ti besi me na me yemu hye me uko hu lady ye enkoda ne maame me so o ka chem say ni maame me ni me kwa me fi say ma ase enti ma like maame be ma ne frɛ wo no sabra na o maame aba na wadi wo hu adanse aka ho asema che o maame so opɛ wasɛm nti opɛsi wo hu wo ko ye no na enye o maame ne wo eye wo step enkoda ne maame madam enkoda ne mu hu mo di me ka kodan me so me ni me okura na se me ka ti me pia abonte na maame bia ya me ko free two point wo so wo hwɛ wo saying from it top to down enti me yamu shimenti me pie ye na me si me ko toro ba be sisa me nyama ba ko bi woni ho ti maame bia ya me ko free food staff no obo me di no abai wa mo na wo be ye den wa ha adam ukra for me mu betan da ba TV Facebook live YouTube live and obehwe bi nso TikTok nso live Akoma 87.9 FM di Maa Akos enkwe na me aba comfort enkoto aye nkomo twetwe no nso nti say akoduru se ye wo keka na se wo san ene be me kwatena die na si ye ya wo cash Maa Akos sentimenti ne kwatena ye no enche ya na lockdown ni bae na some loan phone so ma me pressure afi no catch him say me meet ono say me so me pie ko pesika ne bia
enye yana na me ka chense obi a menye mi no wo si me nkoye adwuma me da nkoye adwuma me shop yi so afa na me bie nyama nhye da nim nti ma me fa hu bufo and so no tu kwan nti me so me fa hu bufo na me ba me shop na me ba ye no nukwa ni nyame obi ampo ambassador no te se me nanti fiti from kanewu enko santo distance room nti me ko no e na ofre me no si wa ba na me wen na me se me ba timika okaje me se me ba no nukwa ni nyame so na me ni sika bia wo me so nti driver no ka me mo ofa me keke ti driver ni ndi me kwayan kwasi ni fi no se abai wa na okwan na me se o me se no na me ni sika me so me fere nti o si me wona me na bushin mu na me de kodufi me kodufi a me bo gate mu wa blocky gate na asha me kan so above 10 to 11 na bush mu so na me bo mu se nti ma me fine to ma gwa ye di pipa ye nansi ni edwa bi mu ko next completed room no na me koda me da ho san be say 11 to 12 no pi me ma me hujiji fo ma me hubunsan for say me fiefo afra me say asuma me say me bra me jeje no me pack me nyama nko any day nti me o kasa na I was very annoyed nti me say shemaso and obeyi mas ni me say fimaso say no no kasa me de me say no bu start say obo maso say my to kwa ba yentem nti man kasa nti me ti won o ka chem say me besin koda na me yare onu ni score de me be ko hospital. See, I didn't to associate. I became very annoyed. Me obisa myself, I'm in person me fe no. To the sense, or catch him say me suba am ni word die no. Ni nchi ho. What's this my ben and any woman and like the way I don't know, but see the way I mean say obisa myself am in fe no. I dey so kwa 10 cities. E say me nko full staffs. En kan na me ndi be ye gba no ba so me di 7 ni kola so si me show mo. Enti no okaje me say suba me ni ti dan no no mpenti me nko no kofa ne yiri aba na me se kofa yiri aba enya no so ne yiri aja na odi ma anyin se o se mame mu fa ho betena dan no na o se me kofa ne yiri aba o se kofa oba na ba the second time o so kofa ne yiri na aba na me sim enti me po man fi no e na bed na me dam so no e na wa TV ni yekese na wa to TV na kwesi na dan fu nchem e na fan wa do fan wa na so pamia na opamenti me de yo ya no ka ye me time e na me sorry e na me fa me tire na me share na me kwenti na me su e na abewa bi frem no so o ada na me su gu me nyinsen su sa na akwa na oba no o ye nhira ba ma me nyesa na me bebo amane ni mama me no na ma me se me san ko ba san time so na kwase bu ntu mo di mama me we fi wo dan mo nti me sa ko ba se me koje me koye no wa lock wa top lock se bia sidan no e no no akasa nivo ti me ma me ko bie dan no me fi obi so be bie dan man ti nipa no be bu dan mam na me wem na so nko bibia bag ni nyama ni na ase wo ono ase me di kan kom ma me ho na me ka chen so ono nko na nko di kan kom ma me ko bo ma me amane se se o pese me betena mo wo bag me ma me mu frɛ ma meba wa ono de wan ka ho hwe enti na se pa me ana opa me enti me so me fa ho obufo na dia me so me ko aye toye no na me so me sisaye bed any gas ni standing fan no na me so me fine be ma ne dem ne ma no o fa de bed Akoma FM 87.9 any standing fan onu ni ade mi nsen pa metan woda abro ni madanse enti mi koye no afi on film biom e na me di ko social welfare no social welfare no be ka to no si ma wia ni kete mi si mi so mi wia kete bia mi fa kete bia nyama me di ban no ka abro no kwa wo betima di madanse e na social welfare ni se na mi nko fa ta nyama na mi nko da ho enti yam ka chen se na every month every week bi on fa mi sika meto yeah no di ko 2 or 1 2 3 times na for me first social welfare for no mu didi matters e den na ko so no later me sabe friends wo fa me say kan kwato no say me fi say me ye na onu baby am di asem no ko no no pa me carry mo enti me ma asem no kan de e foolish case am sisa enti on fi me an ko say like man na me am si say nyama mu aba e di ama me shop no so edwuma mba e na me be ka che no me say no di ama ye ni na on fa me boni che so no anim say nya me na nyin sen no na ye me sa e na oba me shop no say me nyin sen na ye da nyin sen kokko Nsem ko na ma bubu dan ni ko yi ni ma de ko fi enyo no po like say no see say me like obisa ma say ma me fi no na as like me I don't know say like me nkasa no obisa wa sem so a wo fi no me fi no de ntina wo fi no de ntia me fi no say sometimes say 87.9 Kumasi okwa on jamisika next okwa ejuma so ba say na eka so wo beto bibia bre wiri no on to baba ti ni mani de obeto abro mu e de na oto bre nkra na on to bi mre wo yeah to like we drinks and biscuits and bibi no dia bre nkola no ba me de on to bre e bia na se de wusini ni asetena wusini ni tie nti wonim so oto bre okra no a okasa won wo mfi no na bibi na oto ma wa wo beje e bia no so nti no won to mfama
Maa Akos enyo no nti. Na ye di nti. Odo ne ma ne che ho. Maa Akos metima kan say sir. Akoma FM 87.9. Say woni nkura no so abeya akorafo. Maa Akos de bi da. Nkwa na de na me dom papa. Nkwa na satan na me hu ye nti na me pen kwala asem. Ti me po mi chin kwala no mutan se na me no mo bo communicate mo se nyesa me mpo mo asem na me pese me train mo se na like akwala sorry a obetima boa me atwitwi nsimu apadai mo ye because dachi misum omunua beba na omunua ba na obetima training se na misum training omu Nkura ne ma na mema boy and girl. Okay, Penny won fie say. Penny was 10 to 11 years. And Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, enti bra wo ka kire be ma ne say on sign emfa wo back because na ye nyinsan kokko na wone ne dete o ka kire o bisa wasam a wo fie no woni ni nkomo da bia ne wamu na ne ade wo ba back no de ne wa wo na me hu ye ne ye say nyinsan kokko na wo you na me be ka kire nse na me so say na just odi me boni be che ma hwe me back no I just say me pini so ni me be da e wo me shopping na me ah woni me be da wo me na so opene ma na mo kwada dem na ne shop wo de mo kwada shop wa de to aso e what's it no so Akoma FM 87.9 na case we die no ni so ni me ye bibi wo me shop na me say woni me be bibi say me shop is there woni ade me ye bibi na say wo gu me shop na ma me enti ono mpo de be ye epri wo no ma mpene e na ode koye okoye na afi me friend na ye kasa no ma fine unto the extent say like ebe call off kakra afi on fi me biom okay see me continent me ko na esi nsuo egu me na akwala no nsuo that's that time so me date I demand me say me wo no date ni so ya ka wa 3 weeks me date ni be so 9 months ni nya ndu ye and no musi the way nsuo no gu me no say me ampeni amanya me first level na say operation me hwe akwala na say me ni akwala ni bewu see me hu nyama nso on to bibia ma me me kan o say o de be ma na apprentice akotoma me aka 3 weeks no wa wo no on to hwe on to hwe ma me so na ne wo nso tuto bibia e me no mato baby nyama but dia me de be kwa awo no de say onu na so ma me scan fan koto nti me kan o say onu de say menu draw o de be ma na apprentice for no akoto ama me nti me so be kan na entawata me so me mpe kasakasa nti me to de bia na me pese me ni enkunti na ma ja no nti menu draw na me nurse for no say me ko try scan na me try no me sika ni na asa na me ka chene se minister to ofa ni kasa ma me de oni nurse ni be kasa ya ma obai afi me nim de oni nurse ni ko kan ebium me nim de nurse ni nsu ka che no afi na me hu ye nurse for no time afi se like me bisa nurse for no asema mu fi me nti me be ka ma no to mu and to the extent say osuma na apprentice for so mfa nyama ne ba nyama mu di ba so me hu hwe nim akwa ni nyama kakra dia me de be kwa awo no so no e no toye me de man ka hwe me suma ma me so nko fa nkan ne mu ba na ma me ko fa nkan ba na ye de me first level amba akwa na ko hwe mechi and to the extent mu say baby ade ne ko no mewu enti den me mpini na munya me operation on first come by and find your operation and then oko back enti me ma me call shop na no ka say obi a me wu a say enyam operation wo ti ya na wudi fufu ni tilapia na enti ma oni me ma me nya nkasa no ka ma me say on finish ko na aden say me nyima na me ko wu a mo didi ana na ye fise ska no tetifi edua so ana osisa how did you say this osisa wo foma na nti mama me ha no kakra and then Maa Akos me de minim de ba minim de ba obetoto operation nyama no ene edi koye mo operation so na ekoye me ba na ma me hu aba na zifon mu time me hu de okoka cho mo enti me free bed ni bofum ama mo je 87.9 Kumasi enti oba na obetu me ena na oni na danfo ba akopo ne nam na danfo no mo pagya me editi bed ni so onu mpo de wanso mu enti osa ko ba sekena medical operation room no yeso nko twiaka eno odidi matente se me fa akwana ni da me sa so fine from anu ko ka chom se e ka me di no mo ka che no ntwia ti hon mu na nurse ba ko ni kasa se mo onye mi sa se wan sa afa na yaye mo operation ti mo onko krom enti oba ba me di me ba ni da obi nche na ni pa kwa din ka che so ni ba na oda ono ka che ni pa kwa ni se e wo labor wood no o ka che nkofo se onu ni ba na akwa na oda oni tini ni nan ana ni tini ni fa na se na 87.9 Kumasi akwa na ya wono foforo ni me yemu shimi ma very Maa Akos kwasi ye da labor obi be won obi ni kunu aba na obi ma na aduane me dia me
tea kwa bomi what's aba be kan we wo hono mu nti mi man kasa nti John is be we mu ma akwala no wo hono mu na esa na akwala na ehwe ni kwa nti se akwala ne hwene eni nani ni ti ne nani ehifa na esa ono akwala ni ti ne hwene na je se waka no wo ho sa akwala no kwa anye ne ba yo nti mi no waka mi mpo mi mfi no mi ma mi se ma mi mfi no nti ye ba fi nurse ni mu be ya ma amusin kan mu yan fa yan kwoto okobitan but sika ni ho nti amu be yi ye nti vina fo po mu yi ye to efo ye da wa se 4 days na ma mi kono de ni kokuma mi kwa nti vina fo be ma ya operation operation ye si mi ntwia ka bed ni su no sika senti amu yi ma ba fom na mi da fom nti mi da fom no afa vina fo na be ma ye kakra ma musa de ye to bed ni back nde minim de odi mama ko ya mu ntokwa mu kokun ya obeyiye Maa Akos obeyiye na asan omba fie ho ombe hwesa kwani po no obedidi anode nte kwani mu John disini be ye de na me call ni shon kaso mi senu akwani John dis de nti o ma miska hono mu woni apprentice ni me dia o kan no minti ana na me se me hwe onu ni man mu a wawo mu omu ni mi de na ma wo sa mi de na ma wo ni tini ni nim ese onu ni man mu ana temo me yamu shimi dia me fam that time no eya me yaba mankasa na opa me na me kwa nti me kwa ni still John is nu be ye de na se me ba na iwu na me so me ma me ba na iwu nti me friend no na odidi matem na papa be gi phone no sa friend no say ade na uba ya wi aye frɛ wo say uba ya wi a udidi ni patem na na papa fa na asem fini su kɔ so no so ye be ma so be hwe ma hwe ma ade na on hwe me ade na ye ha ni sa na ade na ye ha ni sa na odidi mi papa tem se me so ma e be ye me ya na me friend na me say osim ena mama ye me cash adentu adi asampote no ka che papa osime papa mfa na asem fini su kona so no so ye be mo okita kwoti ni bi enti so no so hwa mi ase ye enti ado papa na di wo onya ka sa asem no bad onu mi mama se enya hwime nja no nti no mi manfa onu po anya asem but o kan stand enti ye me ya ena me be friend na me ka just enti umbu ade kwa me papa udi na asem be kɔ ni so ana o wana de Maa Akos mi kan odi tuma me fa ma asem fi ni hokɔ me hu fun bi ye kan ma me kan ma na imane na obane na se potopoto hu fun bi ye kan na ma wa se potopoto mami ma se no so oda so oye dede say 87.9 Kumasi Maa Akos be ma start ma me ni share no say on dem so obe dede na wase do na wase de Maa Akos anytime bia can say like if I leave myself for him cry anytime bia person me better but we ja ho manu da bia crop obepa so no better no the middle so o kasa o ye de like ojeje ho e ka che wo say wo bibi no ede o da bia wo ka wo bibi no ede enne ya wo no wo hwe so wase potopoto tie ya me ya ma mi ka wo kumini mu asisa kwa wenya ode uba afi ma wo su still sa kwa wenya afi wo catch me say me ma se potopoto nti ya me kwa me ni medwabo but like I was so annoyed and I me fa me ko to nkosia because me hu da me ba Ghana me hu da nti ma ko me su me ko to nkosia ni bi na me to snap na me di ko ni shop me ko no ani ho na me de me ko bo odua no me say so see me ma se potopoto e na kwa me ma wo na nya ni ba na me nim say ni ba na o say kwa ni nya ni ba ni ma ni mu na ma me do no na ni manu mu na ma me nya abada ye bi mo nkola nse me boa no de ahwe nkola nse ne ma ye we na ma si Daniel ene sa akwa ne ye ni ba na o se nya ni ba ni manu mu wu na se akwara no oni ni manu mu wu but sa akwa den wa be ma no nko adua se wongu na one ne ma de ne ma enkran fa ho ben Maa Akos de nta me bo onu ni manu mu se me no that time na me bo fo nti me kwa dia me ye no kwa no me ni batebu fo because ni manu mu na ma me do onu because I was having this pity for children hence na me do nkola no so and say na my weni na ma na wo reject me die na na say why me boni aye and then the enti am so me na because Maa Akos ni kwani nyame nam ni me save ni back ma me nya motor accident and say my weni na na wo side di matem say na ma me bodua na me papa catch me odi asem ko to me anko ni ntu bodua ne say yenko e wo ho no adwuma mu okọ ho no me call na me ko bodua na print phone popa ma tin na ma tin go fu ankasa na me catch say cash no see ne me ma se potopoto akwa na ma wo na nya ni bansani na fine me da na se na mu me fra me chrome busum na me catch say so se akwa na nya ni dia me gina kwan ho emom say ya ni dia na say nya ni dia one ni ma ni wu na so say enye ni ba na me so me di shena na me so me ni mba ni yenwu
me de me cancer na me kwenti or no the asem no come uncle and me uncle no mu frɛ say yenyi case no enti ye omo ma me ko dani eduabo no afa me ye be poso obe ehu bi be bo no kra obe back list obe ji se ko obe ya kwa no 87.9 Kumasi obe ya akwala no one de one benye enti e wo ma didi mu anti say me afa me be jani life man no e wo ma say one what dani duane nyina wie ye no still no hwe kwa on ba akwala no hu okay omeba ahaya Akoma 87.9 F makoma mu nsem dwumadie no enie ene se wose se wo bo be ma ne dua because be ma na didi na tem se sabia so na se potopoto so be ma ehia no debia no ene wo butusu a se wo kan fo ne ene wade ye de wade yi chi mi hunu bi da nko da musronko na wo ye dede ene me ne wawo na hwakura no a afi na wo be hunu se na ye ho ye potopo bo ne dua e de ne ma ne nyina efrai ya dani dua no na so bepim sese be ma no still a won hye akoda no me ne asaibu MC eni nkomom na ye ba ye be ba beto so afiri o asaibu mu ha mejo so mako boko de nyanko pa do okay family mu e oba na wo so e ya mi adom ye de nyanko pa ase ye de enchia kese ebema ebefiri ba heba center e de ama yahwefo ne yetiefo nyina ewia yi a obade aya adomo a na wotwe foforo asa akọ ababatu yen na chese ayaresa eni apomuden ba bia wo betimi de wo yare akonya ahoden ne ahoto eye ba heba center ye wo Kumase atonsu ago mesew na wotwe no base na se betena se ama me papa wutie me wada wo ma ya no wa ya so pa na waje number no se de be ya yare bi wo a e bi atam ni ntie ntimi modin nanso obade aya adom ede aban bebre adom na nakofi ba enti yare bi e woni padua ni mu ebodi bia wa asase so no se wo fa number no na se wo ba bepie ho a wo baba benya wa hoto ene wo fa ahodie enti me so ba heba center se ne number no eye 0244 08 0244 08 34 34 82 0244 08 34 82 anaba ko eka ho ye 0244 988 004 0244 988 004 me pacho ope ba heba center Kumase ye wo Kumase atonsu agogo ye ne government hospital na on nachi ana behu ba heba center afa wudi wani kiretemanso a ye obi okom 16 lashibi aye bemba west city afa wudi wani kire kofoludua so a ye obi okofoludua ejusu station aye no omo sports stadium no enedi ehwani mu pepepe afa wudi wani kire sunwan so a ye obi sunwan ye obi osunwan area 4 eye sunwan magazine ho a ehwa na behu ba heba center ewo mesrew oba de ya adoma ya betena si mesrew ma me papa enyiwa fidie no mesrew tie no pa ene da ye da ye kasa fa ani yare ho mesrew ani yare ha nkrofo bebre enipa bebre ewa ani mu haw ama bebre akoye operation amene edo mo ato afa de omu hu bibia biem mesrew oba de ahaban adom na nakofi ba na Dr. Ba eye ba center ye doctor bia wonim ahaban mu papa enti se wotrase na se okeka ahaban ni bom ese yare we na sa ahaban we etu ase a wadaro matu ana ma ona bra ebetu yare na se pa ama afe ohun atopa me kasa fa obi anani ya ne ya obi o wa anani no aye wisi wo hwe ade a wo hu ni ye mesre o ma me wani na hwe ade a hu ni ye no wo hwe dabi wo de a wo hwe wuntimi fa hu bibia enti se ne ya me no kasa se wani na asu yo wisi wani ni epruso dani danyina wani na yeko hawa mesrew to anamon wani kire ba heba center aye wo Kumase atonsu ago oba eya haban ane ade aye aduro eye nso ana abenom amana ko nipaduanum amana ko yi yare bi ewo ani ne so afiri so afa me kasa fa obi a ebia ete esinani so na ete na esia asa kosi ba ko na ka ho mesrew bra na ete na esi wani so no Dr. Bafa na haban na ode aye aduro esa ani yare no onfansa o yare afa obi ho a Akoma yare no ebi na akonani mesrew se no bi na aka wani ama wani no sesi an ese kra na eno so fo ani kire ba heba center oba no so ya haban na bia ye de bema sa yare na ye bodini nyina no ebefiri wani so akọ ama wani na da ho efise chone si nipadua no kania ne wani eti sa wotra o makania no edumu a mesrew onante be ya
enya da ne da nyina na obi beso mu ede wakọ baabi enipa kro na wo so mu no sebe ono nso koye adwuma ebi ono na ekoye adwuma de abehwe enti be de no asa so mu enti na wani ye oya a enya nkata enya mfraye ekro wutimi nante no Dr. Baye to ne safro se bra ne ehwe wani yare no ema na afi ohunto debia ye betrasia eya ne ye kasa enkasemu yare Dr. Baye Dr. Bia enkasemu yare ya ade a wotimisa ema kasa na ehunu se Dr. Asam kasa ama me ho atome enti dane dan na ye betrasia ye ma ehunu se wo haw amane ewo wunompe ene won kasemu a mesrew eye wo bon na mesrew fabra ba center obia wa adwuma woye don na kofi ba eye Dr. Ba wotrase no fa haban no de haban de to okeka bom no de ya duro no ka kyewo sa yale we mede sa mese manyi na chini enti wo bepie ba center enipa yare wo mu achi enkasa yare eye spinal cord wo behwe nipa dodo a omo ho ato omo afiri ba center eye pani behwe enti mesro ma me papa wutifie ebia wachi kasa ena ye wo ya eye wo spinal cord no ana awewe ohaw ne yare abamu a ma me papa mesrew to anamon fo ani kire ba center sa yare na ba ya chi no se enne ya me ne wo kasai se wutimi nante na se wachi na eye o yanka krakra no antu ho anamon a enne na me ka cho se yare ni betimi abubu oguo eno na se wan hwe ye na de wani kwakire ba bia ubo sa fe ye de bibia to so se obi na abubu oguo na so eye yare na ba wachi kasai no ampa mu a enne a wote yaw e wachi kasai ni mu entwumu nkase mechi kasai de enne de tutume kakra ma metu anamon fo ni kire ba center wo ba ye di mfidie ba hwe ni padua no ne ehu yare kro na ha kro akoka kasa ne wo wachi no na fe ye de ho ha ba kan emire tie bi spinal cord yare na wo so nyina wo be hu se afiri wo sokọ na fe wanyo ahoto afe obi ho a ni sisi ana ye ne ya da ne da nyina ya na me kasa sisi yare ya de tena wo so a enipa edi wo mu nyakora ye mema se bema nya sisi yare a wo mpa so agudie kọ from rough enti da ne da nyina mi se nro kwa na menom se de be ya me mpa so adwuma no me yire ani be me ho me sra wusisi na ya ya papa entena se ema wusisi na enka wonto ho na afi wusisi ya wuntimi nya hohe adwuma so wuntimi mo no mpa so de na ne wo ba wiase be ye ne den enti de ye ka ne se ena wote ya ewo wusisi mu no de Dr. Baye ka kire ne se emphasisi yare ne nsa homra ne ana misisi de da ba ne beko ana misisi de ha me he me sra wo ebeko age so ba ba center ho ne ba bia ye sisiye mu yare ye yi ya wo free sisiye mu ema sisiye mu dwofom ema sisiye ya akono etimi de bu adwuma etimi sra wo yo ba wo ye bema wo haw ewo sisim sabi ebia sisiye na echim akoye ba bia sugar ni nyina no Dr. Ba se bra wo beduru aye kitwa bi ma no wo haban on de betu sisiye ne so na sa ache akoye ba bia obehu sa haban na tene sisiye no se ya wo si ne wo mu a ubehu se yaw no nyina adwo fom na fa sisie no de ye adwuma de me ka kire mema no se ntra wo fa sisi ntrase na wa hwe ya mpaso adwuma no ubelu eno nso de olusu a na ma na ni abre papa o mo dwetwo poni no se ho ampie mu a kasa tenti o mo de be ma wona enya de ketwa enti de me ka kire se sisi yale de a ba bia wuhia eye ba center afi emma me no me papa no mo o mu kotodwa yi o mo ya he mi si kotodwa nti obi je na sase he wontimi nkofom no kwa no akohwe na sase ni fie na wa putu ojanzu kotodwa yale nti odati atonzo ntimi nante ma me papa wutie mi so pese okotodwom ohaw ne amane no efiri wo so na wunya wo fa ahudi a de ye kanfo ma wa ye ba center ewo kumase atonzo ago ye de ntie ma ye sa yare ye sa kotodwom yare ma ne kono se ye mu aduro ne de ahaba ni bi to so na ahaba no ya keka bom eye be 20 ane ya kasa ahaba ni nyina bomu na se to kotodwe ne so a mesi kotodwe no se ensuo na giregira mu se ekeka sa arere problem bi e wo kotodwe no mu a ede wato fom a wuntimi nya ho hwe no emire tie bi ubehu se oba Dr. Ba 3 days ubehu se ahaban ne to so a kotodwe ananka ntimi mfa nko ba bia waka aborosa so a na wuntimi nsi fom no ubehu se ba center wato poma nyina akwene na afi wanya ofa ahudi ebi so obewura ba center poma hodo a ya to akwene poma hodo a ya gigye gu opa no enche ye de bema nkrofo asoja enya de ketwa ni nyina ya omo ahoto entimi sraw fo ni kire ba center na kotodwom haw ne amane no bra na benya ofa ahudie dani de nyina ya ne kasa yare bebre ewo ho eda mai ba ko kasa ma amane yare so ana nse papa enu nti ne de number na to no me se obi a wo pressure diabetes edi ni nya no
mesrɛ baabi a pressure na duro bia no wopɛ mu ahoto a ɛyɛ Baa Herbal Center. Diabetes na atena wo so ama ne de bibi kakra tiw na ho kora ne kuro ne da nan a na enko no wopɛ sɛ ni nyina efiri wo so a ɛno nso ɛyɛ Baa Herbal Center. Oba yɛbɛhwɛ wo ama ho atɔ afei nipa bebree dodo na anya stroke egu fie he me se ma me papa stroke na ebubu ma me bi ana wunua bi di na to fom a de ye ka che won se Baa Herbal Center wo de ahaban bi aba na ahaban ne ka stroke na se bi se won sa da wo ho wo nan yitwe fom wano achi akɔhɛ baabi kura na me se doctor ba di stroke aduro ne kawa emire tie bi wo stroke na nka wuntimi nante no na afei wanya afa ahudie enti obi biara wo stroke otifie a wo de achinchina bre wo broka de wo kan se stroke ni de beko wo mu no de na da me ka che wo wie ne se tu anamon fo ni che Baa Herbal Center e wa to nso ago oba stroke no ye betu ase ama ho atɔ mesrɛw se kompo e na edi wunya bra mesrɛw se edam no wabɔ ana wunim so wabɔ dam a mesrɛw ma me papa wa wugina na chi no akwa na bɔdam enye kasa hunu no kasa ye dam pa fa ne bra Baa Herbal Center etwere ana se wono so a eno so fa ne bra Baa Herbal Center pompo nyina no wo be betu ase ama je number no emre na kɔ na wieye mesrɛw ma ko je ne tam no ho den papa eti je number ne sensi e number no eye 0244 08 34 82 ani e wo ba ko eye 0244 988 004 se wo pe chamfo ba e Baa Herbal Center Kumasi ye wo Kumasi atonso ago Government Hospital no na chi ana obehu Baa Herbal Center Sunya ye wo area 4 Sunya magazine inside wa Sunya no ne de no area 4 no afa wudu ani kire temanso ye wo com 16 lashi bi afa ko fodua ye ne ajusu station na di hwanu fa yare nyina beda Baa Herbal Center ne fi ahaba ne ntu ase ma na dede ne mra ne abete eye ba ye de tiefo ne ahwefo nyina ase tiefo ne ahwefo nyina so eda wase sister Diana Frempon ye chia papa elder Andy and in Abusia was Sydney Australia and elder say onu ne free kroba ko ayi ohinkwa nti o so mo chia pa ya frɛ no nti mi ya na wa frɛ no why na bonko mo kuro mu ni ba yende enti yenko na yene comfort enkodi nkomo comfort enti so say wo bodua mo dane me kwadane mo dane dua no okay so say di enti na de na ba ma ko di enti amedi na ba enti ne no person ko be back enti okoti say me sa ko Akoma FM 87.9 how ni atete a wo de fa mu a ma wo de yaw wakacha wo say wo wase potopoto ya wo de wo ko wo hospital na ne hwe no kra no na bibia wo ho akoda wo ne no ewo ye no o se akora ni ti ani nani ense no na asane manu mu bia wo de ahometie ko bodua ni nyina achi no wasan se wasan pade an enyo no me na me sa kwanyinsen me ni obi foforo so ka kwanyinsen enti wo jai we na chi de cash enti na wo no obi foforo na satana me kwanyinsen foforo enti me kasa no na opeson ko be back enti na me si me bibia ma ya dance na no ye mienu enti ma me na msuka mo senim ska na osenie na me kobo ma me amane na ma me se me nim na me gisa sika na mi hu se mi dumi na na sem bibi ye mi ya woni hu ebenya menti mi sansa sika ne man enti mi seni man back echi o sa frem na enye sa kwa na enye ni dio na kwa ni ye ni de ba de ma me ya ma me ba shop na no no de ni beku ntokwa enti na ye ni hi no ka sa kwa ni nye ni dia no enti no me ma anka senti later o sa frem mi se wati se ye si minyim na mi se minyim akwa na mewo enti minyim enti on frem biom akwa no so on ba ne hu biom bi de ni ko high court wo hwehwe wefe e wo ashama ho na enti mi ko no oba no mpo na mi lawyer ni hu no se akwa we de so sani papa o ti e be ka asam no se anu agi so obeji akwa na to agi se ye DNA okay enti court man letter say they be mi lawyer ni man letter so fa ko high court no se na umbetima ye DNA ma ko se ne odi letter no ko ye man letter di ko ye no mi friend na mi catch and senti sa scan or the call yes DNA no sa ko di sha kwala na se mfa so wo so e na o ka chem says onu ni apprentice square one shop no no show mo but se me nim sa kwanya ni dia me nka no kwani nche no na o be consider me wa sha kwala me asembe na o kan na si me ka chem say me sa kwani nya ni ba me for simple na me fa kwani be ba kwani kasa no po so nam na e de ni sha sesi ano etne ntimi enka say akwani nya ni ba na emum
so say obeya me mate mu o make sure say obeya no nukwedie mu o ka jem say oni dem fam ho say onu ni shop machine ka obetam no aton no de abeya operation o de abeya die no ma ko say ne ena ya cash bebe ye die ni na me no ma ko to de bia ni say me say adwane man kwala we mu ndi mi say ya ya mo operation ye say ma me nya adwumadin bia nti me shop no so ma ton ade ahwe akwala na what on shop no what on shop anka wo de be ye adwuma kakra de ahwe nkura no what on ena wo ton ye no unya sika sen me ton no satam na nyama bonye de nti me ton 3000 ena wo de ye de adwuma emra ya ye operation wontumi nya adwumaden no e de adwuma na ade sa 3000 ye me koye na me ton shop no akwa ni premature de no ente say me mama akwa be premature me ba no ye den o ye premature say 9 months onya premature e ka 3 weeks nanka wo due date ebi a beka cho so be 20 ebi a 4 me 9 months ni ndu ye Akoma FM 87.9 aso we 3 weeks enya premature 3 weeks to 9 months enya premature baby John this ni chi no so onya me dia muka yem say premature jana next ni kan tento John this ni she mu no wi anti ama no ya kakra o yare ya benti me de sika ne maame na me ko echima bio na me sa akoto me de news ni ko echima me ka so wo de was ndabi yanka no kre me ka so say na ahokire wo ho enti no uton wo shop no enda mo di sika ne didi na me sada na me ba mete dia wo kan ye no na me bo pa na me si wa chi be kan say because hospital na your operation na say Akoma FM 87.9 enti minim eniema a wo ye no wo shop wo ye adwumade a wontumi ntina no ano na wo ton ti me sada na be say wo ton ye no e di adwuma ben na emre ya wo di sika ne be ye mi wa o din gaga jem say wo ton e di sika no didi hwe nkora no ma ko de enta me tom shop ni say one say me di hwa akwane na shop no so baby am woman to shop no me so obi na eton na me fi Nigeria ba me so me gi loan na me de to ono ntasase no ho asem bebre enti wo ton ena mo di sika no ba nye se wo ton na asa di sika no ekofa nails na wo de kwachima because trafa akokra no so wo ntumi o na operation nti na wo de beso asa akonante enya possible ma ko se me ba se unti masi asam me to shop no bi di shakwala na ma kwane nya 8 months enti 8 months ni wi no scan besan enti I said then me nyam ho adru na me sanfa nails ni ba me mfa nkwachima ya me de kosi obi shop ano na me de aye unto the extent say me call international ye nurse home nursing ejuma so na me de kwashi am second board dad no e na me de nyinsen ye enti me bo wo ba no oyare onya fie se yansa na wo san ko hia bema no a wo san nyinsen na chi 87.9 Kumasi because ba no yare onya hoto enti onya asan yansa na wo ko hia bema foforo asan ba nyinsen na chi onya one and a half year ahokira na ahokira na ma wo ko na baby a me ma se me ka se me papa na afena wo sine dan no enti baby a ye beda no ayedi enti bema no ko high dan no me pa try bema ni high dan ma me ono so ne wo ono na me ni mu second born no okay last one way ono wo ho enti wonne cash ebani wanye fie sense say 87.9 over 2.5 years enti since that ben ena opapa hu no cash hu no me ni ko high social welfare ho no na me ni ho enya say anya it's over 1 year 3 months or so because that time I didn't call ho no na me nyem 6 months na me but what's about ko nya say oba ketwa no nya say wanya Tuesday per obenya 1 year Tuesday obenya 1 year and na we see when so nya say 2.5 year 2.5 year until when you 1.5 and sana okwa onye okofa bema for we were 1 year 87.9 we were 1.5 year we were 2 saying they be way 1 year now and away was saying 2.5 na say obi a yare ewo wo ne ho no na onye nru baby a wasenka somewhere 9 months na ade ko sia sa bema no
somewhere 9 months akra wa yare na wani abre wo ho na wanya fimpo na wase akwa be ma foforo na be wo na chie Maa Akos na like the way adeni ye na me nim say me Nsem you because na the way ade na wonim say because na ade wadi bi da enti wadi bi anyem enti wo kase the way ade ne ye na wonim say obenyin say o use condom ana say wo share ma condom ana na maduro Maa Akos yes as oriented dynamo me no obo me di sha akola no enti one day pe na me ne like yes shemu na ye Nsem na se be ma nko han dan ma wo na onhwe obama de na nka pese nka ye free wa han dan na ma wo free bibia free na de nko na oba ho ofe wo wiase ana ga na manyina wo ye de ni wo free me ye voter wo ye voter okay ma yan ka no kore akore eye cash ba Akoma FM 87.9 Kumasi ohu onu na ohu cash ehu me ba na enfa ho sa se bi ho obi bo ase na obi gugu so de ogugu so ne de ebi ebedo so chen ti se de wo ne first second one ya wo ka say hit and run obo ba akopa na Nsem bae ti ebi ba akon so bo ba akon na Nsem bae na cash be gugu so na month ni nyina Maa Akos me fi Nigeria ba na me anya sa de na ma adwun wo so me fi ba me focus na sa I just came here to meditate and you know ma adwun na senti me cash nam no me fa be ma bia ni enhemu bia na dating bia me ni be ma bia enye bibia me ni na ti dan ba ko ano me ni ti dan ba ko ano ba Akoma FM 87.9 ana me di ba Akoma ase asa na me senti me ba Akoma ase me ko ba na me se me Nsem means about 1 month or 2 months. I said, I'm also catching my message. Just a bit na dine bucket. A minute na dine over 2 months or 3 months. The time when you money dia na wodi Nsem to cash any money dia. Wone wo anye antwetwe amprepre se bia Nsem na nyame dia. Wo de boss wa. Me ma me born now so when I say da nyame ase say akwa no o jitum say me ma me oni me neti dan no ba kwenti Nsem ne ye ne dia me ma me ne ma dance ni. Bet ma fe me ma me so enti se cash so obeye die na onye die no wo sura kire na ade ba kwa na wo ka me penkoda asem obi a openkoda asem nkuma kora se nka nye empanifo na ba mu e ma wo koda na idua no a nka wo bonkora ne dua fra cash me wan kra yin so pe wo masem me de na me penkora asem sidan e na sa wo boyfriend a woni ne tie mpo ayo bibi na se eye wo ya ubo ni dua ede ne mafra Maa Akos me de obi na ka hye ma no obi na ka hye wa no say woni me se dua bokum nipa me ba Ghana like Akoma FM 87.9 ada Nigeria mu modua Nigeria omu modua me de me hu okay but na wo botaye nti a wodi bodua ne say se obesofa se obewuo well maybe so asem come for so bewu and me just say tama won so start wa asem yi nyina no me donkra and me donkra no obi a wo donkra na se wo boyfriend na yo bibia na wo koboni dua de ne ma innocent enkoda ya wo mu relationship problem no ho hwe edu ma koka ho obo mu bia se you obi 87.9 ka wo kum koda no nti wo no nkoda wo don ye mu de me nyese me don web eya me ya Maa Akos nkola ne mu me ka to say na me nkola ne mu kwa me nya accident I know enti Maa Akos say me yes ana achi na obeka che say me die na me di ni nyim no enya onu ni die na enya ni die bra me ni die na me hu ye me jo ni mom nothing to do with one on a problem Maa Akos say am pente ma onu ni hunti na me po me dream hu amakoma bofu na me ko yiye because me be hu say dia me ye enye fine say kan me fa nkola ne mu bem ena me ko yiye wunyi ni say wasetena wone abrante yitina ye no na dwe kakra wo proudness like ebia me jimi hu dinti no ye bema wunyi ni say sa ne ma ncheches ne sa ne ma ne wo Maa Akos de me mpekasa Omo mpekasa ja la bema wone ne wo last boy who that so ne te asem wo ho pastor Julius won transfer me
ahaya Akoma 87.9 FM Akoma Nsem dwumadi no eno a ena waso egusu a wutie no ene awia yi ya frɛ cash a yenya no ye behwɛ sɛ ye ne cash ebedi nkomo na afei ya hwedie ne no akiri asmaka pastor Akoma FM 87.9 cash akasa osi wodi DNA no wodi akora na free ho wo na betu ne fo sɛ ma ne nye DNA na wodi be DNA de on fa nhwa akwala no enti enyo na abeka sa asem na che enti sɛ wodi akwala ne banne de ya ka no obeye DNA ne sɛ ɔse eche no ka chen sɛ ɔse chenchina che obeye DNA obetumi ato aso aye DNA ɔse wodi akora ne free ho ebepem sa amri omu no okay Pastor Julius yankwe ya chete fo nyina ma first story no me nim ne ya sapo Akoma FM obi wa me hu so bi obeye ne ho mobombo se be ye bi obenya ska bi akọ but ha de na obo nu aba so se we de ka tipaye pa nti we de se tipaye we just anko tra na bo asu ala ba so anko nti yem se wono de na asem de ye kwa na ya hwe hawa e fa so because nsem o keka ni na nzira wa me 26 years o me o ma for na ya bodua na ya hwe me je nsem no say basa nti ye nka we no de ne mu obe de ne mu obe ma na me interest o baby sa within short time oba ne be ma hia na bi o ma breaking without knowing say as a pregnancy or as a pregnancy in the hono sa short time because again ne kasa no me say me tie ni ya o se o montem tie no achi na okoye nti ono kwa se omo test bia omo se nyense kwa no agiu no say HIV nti okoye omo se nyense omo test ne be more than 3 hospitals mo nka confirm say eye nyense ansa na obefre so it means that time na se na nka oja we no se be ma foforo asaba ka sa nyense na ka ha ka se be ma dia because all free ha no wanyam dada so no nim se wanyam adobeshe no on sa transit kakra na ye na ha no ma it create a lot of chaos now eno ba bituma ko be ma no adentina o ko advice na say o de be die fasha na say in a way na say one kasa o bokwa ma na suspect o ma na Akoma bi ma na dey suspect say gay say bibi ya ma ne paper yeah think advice no there be lawyer ma paper say fa koma no no nko ye die ni no kra be to form no say nani ti ne mumma ense no odaze so what you say na doubt e wa ne ho ti say o say akoka say o de be die ne de fa na say o say ma na o say ani nyense ne bibi wo ho ma mesre sa na mo we create a lot of issues ama we say mema bebre ho a omun nim sa akora na nya ne ba o e bia akonto bi aba yen kwa die ne obeba no yes say nya oba the first time I want to say na feel say a lot of problem ma mesre I hope na me dey interest wo bia na twa mo adapa but me I hope sa transit ne sa I hope na me dey buy yes it is so akwa na be na say ne pa o de be show yes no na kwada o de be show o dia o be ma no so ara akwala na bia ka da chi adidie bia na say mo jahwem be be ko so no afei yes nya o de o be ma kwa o be omo so omo pentam omo se wo pa na gutu ho mi eje ene gina ho mi echa na ju o se wo pen mi e no mi ya na mi ntia se ya na de some kind of much was de see for the onya ka se mpa no busa ba ba cho pen onya no mo de o se ba me bag si fem fa ba si de see for no na so mo de ha mo de afi na me ko dwen ho na me ko bon pa ya me jiri wo mi ntia se o se ya na de na ha mo ye ji adwa o ka ni ne ya o se na se wo se sai so no kana no awie ya onya awie ya ko ye ni fotra kete minimum dia ha ma ma we dey so mu kire ye mu be anu ti na ma ye kan say sometimes nye be me bi obeka cho so opa obi an opa o e be last na ko ya akono e be odo eti na wo hu sa wo no fo no ahihye kama no epuepue no e ne kondo yes no last eti no munya ha bebrebe no aye mu ntwen kakra na ye ntwen ye na je die be nti na ye no mo ho pre mo po Adam da ye ni obo afọ ye ye yi ma na o sorry ko nyame na o yi ma no
but okobusa fa se bi oyin ma ni o sorry ya obo pete was rain me do mpemu de mpemu hona mo na me na gina o wa twa fa na so kwa kwata ka me yira he na ani from nature ani ebo ye bi so ahwe mo ma ani ebo ye nti ye de ye nya de bo so no say ye hu enti no me de no say sa short break no hona ba o de anya hwe kura no o de ko test hwe at least wona ya twempena ono de die woni e break test hwe se bibi o ho ansa o ba kwa wakọ se ye ba ya ebe mo ye safe se be ma fufuo bi mpo esa ba wakọ mu ebe ma ehọ no akwara no menya problem because we ye kai we se nye be ma no na wakọ ma se ono ye kasa o ka che producer said we ye ready set die no be ya ah na ye bia ye be frena na ba ye die na na nko so onye ono so onhwa akwara na ma akwara yi na ka se ne ho akere no na afi akofa issues bi aba ti ma me da se ho na me interest o e ma no o de o be ko e se ja de be ja de bia ba mo kwa mo he de be ya o tesiansa esa mo international school ne ka fo no de ama se me ka say wo magusa ya wo no eje school fo no nti ya crèche kindergarten primary junior high school 1 2 3 na achechefo akuni ni ene nintini ya wo ben se metron report so ene chira de e wo ho enwomesuo mu aka de de chira de bi ho de disua de bi ho ento mo petro bi si so hwe no a wo so timi twatwa ne oni ho de e de ma wonom wo ya bad time wo foforo bo so mi esan so kwa adwuma wo do ba 3 months no kwaja hwan wo kwa adwuma you asu dwa ya adwuma ne sofa ne bra Kenata International School Benjamin Shono to say the one kasabada na so na wo hwe ne kama na wasum etumi adwo security ya pampe school bus edem kra no ko sign the one eba na omudi aduane pan so kwana ko twere within sisia se wo pese wo do ba no esi ba bi ya Kumasi Square on Pentecost International Worship Center and a Eshenimo. Freyan Ewa 0541 492 330 0541 492 412 no 492 330 0541 492 330 Marco, your first story, Miss Re, ma many papa or mode bewiase. When you na kofa hawaba, Edria bo. Ain't na any power hono. Yes. Ain't any power why you can't summon, ain't na yet hano. Say a same bitch was so na bro so and koboni pani dua mani nko wu. Na wo wi a we wo be da ka ho asem. Eye de ya ofri be ma bi anuncio ne baaye ofri oba bi yem ne baaye wo koboni pani dua na aye den owu a wo be sanya nipa foforo ansa na wakogina wansu se mihunu yanka na ka ji ye ni nipa mienu wo ho ye mo nipa mienu wo ho ni nyina ye nipa baako enti asem ban ni ntumi fa no nka bibia je se nipa bofuwa mekuno no wakofa nsuo no wakofa ofa snap no wafa kosua ka ho no wabodua owia na ote ho nipa bewu nipa wu enso wowia ma ko kai se obi bodua na we refi se wabodua na nipa kro ni huye owi na okotena ase no no sa kosun ye ana no su hu bi ni refi ana no su ko huye we nyina de na de ko baaye iti mesre enipa ntamienu baako na baako beti baako ye namui na hwan ne beti baako de wone ne namo no eno na obetwiwo enti wotwiwo asen na obeye no so wo hwe na aboro so anu afre obi mpacho se ni se na be ma asmasi menyem ye wo se wonye de wonje me de meka bi na ahye ho kake ebia menyem ye be ma asmasi me ne na anyem wo se wonje enti be pacho mo nka bi mame no ya asema eda ho mesiramu o be ma asmasi ma wo o se won hwe akwala no mesiramu nka bi mame bo se won hwe ne de a o ma me hu se eba no enya ne dia enti na yete ha na wo betina ho na akofedua bone wo nkwane ba sese papa yi se je se maame ne so akora ne nsa na wo de ne ba ne uncle na sam no kora na me ka bio o se je se wo so ne nsa de ne ba ne dua bo eda ho no o mo da ne wie ansana but oba ne so di yawo ye de wo ni mu sese hwe akora na ayada musei sese wono kra no mfiti ase no ne ntete ya ankoyiye eniema bi ankoyiye sese ni age kra wonim wakohu ne ba panyini age ni wahu de oto aso abrabo na ye futu fra ya ma no enam mu mienu nti mesra mo
papa ne maame me wo mo so monka mo asem na mompa akura yie die emfama no na naso munjo no because wosua adwuma ankanya ni se nie ono a adwuma sua no school ano e na abrabo ni twa ne ma na be ma we be fa no pawo no ne na wo mienu no okọ pawo mienu no okọ pawo mienu no okọ e na mo de ne nam sante mesire wo mo waba ha ne die mesire wo mo adwobrel papa utie ye obi baba wa mane fagu fom maame kan wakoma to yam ade bi ye bia ye beba wo nchen ma asumdue mra na akora yi soso nya asumdue ni ahoto na na adwene no entimi nna na onya papa na wonya maame maako eho mawie maako eho asa betwam o duaboyi bema wada wo so na woni na kona ne na ba wase wo ba bi bon why ne beka ono ne beka wo so betumi atobi ama no enye na akora bi maame bi ono so ka che no o so wo ba ma enye de wo ba ma ketekete wo ba ma enfen kadia be hye no na se wonya bibia aka oda wo so no onjeje ho adepa ade na de seye oba adepa na bebi sha ase ho e na de edenie na de edenie na wo ma wo fans e wo wa ha mu ho na bedroom na bi na wo se e ho pacha na wo so de ama no wo kwa na se de wani ase agye na wo jimie no eno na wo be ma no nyedo na ye ketekete se nkuruma na asem mi hu moboni nti no na meje ne sa wo ka sa asem ne kire be ma e be ye ne ya anya na papa betina wo se besomu he me kura me hu na me ye ma hyeme enso nse oba ne ka che nse oboa oba ma ne nkoyie enye de ka bibi kire no so nye ne ya enye da wo so nye ya aboa na so tafuru mu na wo wi mu ka de be ye ne ya enkoku no ne ma enkura wo mo ka wo ukokuni ne ma ye den senye nyame ena baye ne duabo bank woku nkora ya ka nkora mo dwene wo mo ho aden eti duabo ne de mesira mo mane nso hwa na de sai ha me ne se maako adwuma ban na wo so ntumi nye nails ye tena se hyehye wontumi nye nails na mpaache wo betumi aye banku aso aton wo betumi ahyehyɛ nsuo ade aso asi wa pampem aton ena ma me nka nkire ma bi se wo mo se wo nyemu a na wo nko a ne wa akoma da wo yemu no ene fa se ka twitwa wo nan firi ho sa wo akoma nye na wo bufu ntem a fa se kan na wo twitwa wo nsa ne wo nan ne ye hunu nse yes mo nyemu a ma adwene nye na ye hunu eti emefa ne ma bi suban bi mehyem nyinsem mu na me ha ya adwene wo ho di ye ne de mesra bra no mesra no kashe wati yenka ye ne wakasa yesra bra be ye die ne no obaage se wuso wakoma mu nya wo papa nti na so be ye die ne no akorebo ne nsa sew nani sew but na enya wo ba nti mesra wo se wo hwe na we ensewo a bra be ye die ne no na maame na so munyo no na yeso ya so munyo ye evangelist maame enchetie for the 7.9 kumasi babia da bia ya na yawo nipa mu a ede nsem bebre ba se wo hwe maame no odi kan no ne papa no ne akwale ya se mo amakotwe mo mpana ne ba firi mo aba na chiri o se oba na ye bibi nti kola no mpene ni mahwe no kola ikura aba ne o unu aba betina still why am ya pam no so onko yese ne maame de ne ba ye be sere janom papa we de kutojogu fom Akoma FM wana mukodi magoro na sa tibia yi efiri mu aba ye be sere be ya sudie da chi bia temu wo ho atemu wo ho ye nhwema abofra se na dwene kura nsisi so girl ya wote yi adwene nsisi so ntina mema bia take advantage on so no na dwene ni nsisi so woni futufo woni papa abada bi wono ho ena woni maame wakansensemu bada mumu mienu anam ntuo bi na akofa sa akola yi nisunsu anso aba emema bi nso ayadwene mu ato ade afuo kum kwasea na wo ma fa so ade ne nkola nan odo mu faye ne kola nan onu so na dwene mu na nkoyi a na se ekoyie ayo mu de enti anu onko ade nyame mi nwura de kura wo ye ne sa ade no bodan fo kura no woni test wudi agura
enti ya besre na papa no ne maame no me difference aba mo ntem no duaba wo a na ma bi kura na ya na kakra ma bodua ya na mpese nipa ni wuwi a wa na mewe nkola arma mo kakra ma bodua no abodua na sese na obey wo bre yo unso na kwale na mi emre obi timi twa ba si ni maame so wa na ade ne beko but anya ko basa ye besre eja e den ye wo de ye wo moja ji wa de na hwe ne ja ne maame nsem hunu ma no na eno nkoda sister ya na oti ha yi na mi ti da mo nya na mi busa bi ho se habaya kama na manu so abode ye ka se ye pemo ana na na ku ka se ya ne ya age se mo ne ye beda adanti na ne ya mu ji esika oh nana ye shia mu ne ya no amuba ji sika ti se mu ti bi ji sika ne ya de a ene wo se ye di ne ya nana wo pesa wo ye show me wo ze kakra sha wa ha so yakwa didi yabaje oh yakwa ye say wo pesa wo ye show me number ade chen ya no afre brad na me ni di o ene se un send me 5 cedis na me de ma wuye na me se bra na me kote me ka wo bia wo ja advance bia wo nya adwuma ni bia no ya yere no carpenter ni ju advance no wa nya adwuma na utimi che no tailor ni ju advance wa nya utimi che ene ko che if you were ju advance no so on fa dan ne ma wa utimi ye che no na wo se anya advance na bra ba ye adwuma ti ka wo se ni abantam do so hunu na mo so mo ko ya na makwanyem ya ba sra mu yensu yenyansa afi we mu na ye ko ya yakwanyem no esusun saso ni munya sa de no muntwe kakra oh muma muntwe kakra na no so no de sini so mesra woma me wo boa wo ka sa woma me oboa wo pa ba onko twide so mkofa bi na hwe ni suban se wo ye papa hwe suban se wo ye maame ya obetimi ahwe wo ma asa na ba piem anya sa nkola ba ezi akola na ye betwe ni so pepe DNA na DNA so ye wie so a ehwe no kra so be sa egubi nwura enti be ma na cash yesra wa umoja umoja bibia no enche senye umoja be hwa kwara no wo do so be test aye na fa show na akwara no nani ai me ne ya edase nanare mama ene ye mekuma birthday ti me wish no happy birthday mama asemu first story no mimi hu ne se niam bebre ha no ana ontimi express ne hu ye unse ye wonipa bi sa ho ebi oba hu mfidie ni mama wani ma feri o nti ebi obetna ha no ontimi nkenka ne nsem bi ye mimi hu se depression ka ho ana unse tu onya obi mi hu ne se ma me ne nhyeda ne embe ni nkomo aha nti eye niam bebre mesre se ofa ya bem ye me de se ofa ne se obedi anim ami akọ nana ye so nem unkwaso ye beba ho na ye nyina abetena se na ye siesie na watimi mesre se ompe kakra bi ma no na ye nso ti bibia ho bia wi na onhwe ne ba no mama second story no ho ye o mema bi sa ho wo mpe na ukọ ho koye den mama wo wo yire o ne wo yire me enko ha oba no wa no ka chense ni loan kwa ni betua afi ejo enye fe me na mama me mesro wo se ema e wo sa de na asem hye isi da ene de obeka ma na ye sa de no na openkra na asem at the stand say o so ko adwuma kra ba na bibi kakra bia na o de amankra no ba mi hu ni say eche obeye jealous of enkra ne say o mo papa epenkra na asem de o mo pe bi o ye ma de na me de so ba me mama me mesre o so be die ne o me die ne no hwe ne ba no ba me mesre me ma no o hwe na hu nja aware a mo ba ni hu se mi ne yiri nja ye na so bia manage ho me pese me no tina oba opewa opew enye oyira ebia owo na be ma no eka so ompew enti mon ka no krantre man na prevent sa na ma we nyina me da mesere se DNA no ombra no mehwe ne ma omeye no onhwa akran na asumje me da say happy birthday happy belated birthday enko Fama Prof the baby I don't know Prophet William Agbovi Prophet William Agbovi happy belated birthday enko emfa emma
or a very very powerful prophet pa into prophet nyame ensha na wuku ese nyame ensha sanso and Akoma Nsem team ni na say happy birthday papa onyame ensha pa na oma ohusa eno so yanko na mini abema akwedi nkomo wo rocket clinic kilometer yen and ye de pakum capsules Genical 442 ven capsules and afi medfagen aba yanko yo abusiafo me ma mu nyina aha ene awie ba bia wo mo a mo hwem wo TV so mo nsoso a mo tie me already so no rocket clinic limited ye wo Kumase Alaba udu Kumase Alaba so pepani ne friend sika ye ne pani sika efie no edi enhwe animu na ye ba sei dia yasem no eyetiawa da no ye ka se ewieye brei opa yaresabia ye de abibiduro kan etu yade ase a na eye rocket clinic limited yasue enti ane metonsa afro se bra rocket clinic limited fa wo haw ene wo dadwe nyina efa bra yewo aduro enan bia ye de abadwa so asa aduro no ana ye beka ho asem ede a kyerɛw aduro edika no eye Genical 442 emma mubu munsa na ma yase ehwe mo no maduro ene Genical 442 ane ye wo ven capsules mo amwo dwunso mu yade ene enamu yade no ven capsules eye maduro pakum capsules eye ma mema sebiota frache mo nsoso mayemre ewo mpamu no mo nsoso mo de eye pakum capsules na medfagen capsules eno eye ema obia wo nkase eni nompe eni intinimu ehawo no edura ya to ni din say medfagen capsules no ena ye kanfo edi amaw enti me hyase awie dia me de medfagen no hyase eye eduro mapa aba enei eboa adasan bebre ye maame nom ye papa nom amanyini kom mpani fie so a mon kasa ni mu no mpani mu ntini mu no mo haw ewu mu no eye medfagen capsules ebia wutie me ewo ho a wotenase a na ubonse ananse achew enam se umoja no entimi ni afusane enko emaye enam se brad no entimi ni afusane enko maye no te ama wotenase che kakra bi pe na ananse achew na wonase aye titiriti na wonano emu aye du amawo afi wonsa so saa wonsa no entimi ye titiriti na wonsa mu ahu se emu no aye du edro medfagen capsules no eno na mekanfo edi amawo ebeyi saa hawo ni nyina ede efiri ho saa nso ana wo mo a efiri o moto ase eba na kokom ekọ na ntini no ntini mu twetwen wo sori anopa ntini mu timi twetwen ti saa wo nipa no da me ka se wo da wo mpa so na wo sori se ukobie wo pna etimi take u be se 20-30 minutes na wo nuru wo ntimi mbie ukọ kakra na ntini mu atwen na wagina eba so saa na bo se nifa no ona nifa na asoho esoho saa na emutimi twetwen mu dodowa bo se wabre ukọ kakra na wagina so ukọ kakra wagina so mesremo ye maame nom ye papa nom ye nuamo mu amuwo sciatica pain titiri mu amaye kese emroso no wo mu amaye kese emroso no omo ta experience saa de ni bi wo mu nsoso a omo wo asichire yare diabetes eta experience saa omo ntiri mu etwetwetwe wo no omo to ase na etwetwe wo no sciatica pain no eta ha wo pa afei obi wo ha wo tenase a won tenase ye se no besi acha na ase wo sugar saa tenase acha eno so timi kofa saa ha no ba adroba fo omo so kwa kwantenten etenase no wo chimni city akokwa ha na ye omo so saa ha no omo ta experience bi ntimi ba me no me papa no ma mutie mi so kase mu dodo wa poso no emu fimfim wa kope edro medfagen capsules eye nkase nompe eni ntinimu adwuma nti se wutie mi na wo saa ha ni bia medfagen ene bebo obi wo so okọ ne kete so a untimi na ni begusu saa kopum se ade ebechen ya duro medfagen capsules no aba ama eboa adasa nti ene wiase afa na nyina ba bia bekobia no obia se opa duro de ye de beboa wa eye aduro medfagen capsules eno ana mekanfo ede ama ene ne adupapa aba obia edi ho adanse bowura herbal shop pharmacy ba bia ton aduro bia no wo se opa aduro medfagen capsules na rocket clinic limited for ye de abadwa so no ana aduro etoso no emano eye Genical 442 oba ubu nsa na wayase ehwo menuam mai so ubu nsa na wayase ehwo menstrual pains etimi ya wo ya bosumi so obi ate wonka kope edro
Genical 442 no na no wonuma emfaso bi a wo sanya ne se esasiesie wa himfie ho bu a woni be mehia na oteja opa obi so so a kyese enka bi a ewo na se ene nsuo bi a egu ne niema bi eyi firi na se no eya na enya nika ntimi nua ba opese oyo oba sima pa de a Genical 442 no kodwa so ba bi eton aduro bi aso pe rocket aduro ne ma no Genical 442 ebi de gifie ebi de gi asase ebi de gi sika ebi de gi ka ebi de gi wiase ajapade bebre ene utimi hia o classmate bi no hu se okonanim wo koso a wo koso ene ye Genical 442 no eno ana ama ene bema bia obekọ no ho na se okonu kunu ne dofo nchen a na ni gise oba ne nchen abribia nti oba se utie mi a Genical 442 ana ose okope eto me sro se dem kan enuro no ope bia to a ba bia ton duro bia no okọ a wonsa ebeka bi ye number enie se utie mi fa phone na bo number no gusu na frame se sie a wotemi kan no mo a mo hwe TV no number no gu TV no so obetimi afrayen na bibibia la wonte ase no so no ye benya abotre e de amount number no ye 0248 88 50 40 0248 50 so friend no na ye engage no afra 0244 18 32 0244 18 32 eno ne numbers a yedidi djuma e wo yaso ye ntimo amutie radio no number no TV for no so de number no eguso yadru aduru a yato ne din pakum capsules emema no aduru eno no aduru wei ana aba beboa yenwua mo mema na enkane omukọ omoyere mo nchen a omuntimi ye omasede se emema mesro wo ye bema na wutie mi wa ugitum se wa ye mra me kanfo aduru a yato ne din pakum capsules onuma ema obema no emu ye din ahodin bam wonu yiri hia petre sesia na ho esane wa eye pakum capsules mema no agi aduru no atum sanso ana ma ne se wo mu kurumu a omu yisu sa aduru pakum capsules ne die omunti omu hujai nti maame papa so wukunu emmo ne homodin e wo mpama ka kire ne se sesei emema aduru aba valentine ye ebeba ye dibedi no eye pakum mema no so omu mpe designer shirt ne mpaboa bia ne perfumes bia ne watch bia wo de topakum koma wukunu omu mpe chocolate so pakum no omo pe nti oba wutie me topakum capsules no fa koma wukunu na wukunu hu say yes ampa odono so utoma wukunu say yes odono ampa nti bema uso wutie me nyese oba no ususu atu anamo wo hu say wo hawnie tu anamo ko pakum capsules na say wo ye bema na se enam yade bia wunya ye wa entritini ye ama obema no sotia na etia kope eduru a yato ni din se vein capsules vi eni ye no vein capsules no so kabom eni pakum capsules no numa ema obema mu yedu nti wo ye bema na wutie me na se enam yade bi wa entritini ye ama obema no afon a to vein capsules ne topakum ne ka ho ebema obema no mu ayedu vein capsules no eyema obi a odwunso a obrepa ansa na watimi adwunso odwunso ne bakko I said the Johnson no ebi akam so Johnson ne bi akekam di a ene me kanfo edro vein capsules no e di amount esa boaw eyi obi wa na ne bema mu hyehye na mu dudu no emu frefrem no odwunso moja vein capsules no be yi sa ha woni nyina eden e di afiri odo wani kire herbal shop pharmacy be bi eton edro bia na on sabeka dudu ono yaso ye Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba also pepani sika yene nimfie no anedi enhwene mu number no 0248 50 18 eno ne number sai didi juma o yaso ye mo amuhwe TV ne de number no eguso mo mfa na mo mfreye ne yene mo ntwetwe nkomo yeda mu nyina mo ase that's na ebesensia shane so emame se ewie eye Josie fashion na mame atade pa asha me dey eye program ye Josie e wo Kumasi bom so when meet me the sports no in addition wedding engagement or Friday where office where when tadi bia to me bia de wo pem bia ma Josie fashion empempam emfa emao na otse enema pam so ase no what fashion so ase
Fred Josie, it was 0243 0243 433 465 0243 433 465 and I feel she's there so and I'm a miracle come on and they ask and why me make up see she's there at Wokumasi Sports Stadium when the Unity Oil no energy and Shenmo o peregi ase o peso ye make us a friend 0249 155 776 0249 776 Top choco chocolate spread Mama top choco de bia me kam so nya pan o de nya hye no ase o de fam was so ne fa ho me se aduane pa de ede ade ede so de na ede no ase o de fa pan no me one was no na fe one man saka top choco 3-in-1 chocolate drink and also cocoa milk sugar bibia woman that we hear in share supermarket any provisions to mu enye na friend 0551 033 033 0551 033 Features bamboo toilet roll papa won say mama yes toilet roll mu gwa hodo na so toilet roll we die de bia on say stay aka wo to ade papa ko no akọ to sika enwu papa color no so ye brown kama pa moton de fa ba bia wo say we use ade pa ye de bamboo empempro na ye ni ankasa ye meyi mo block B612/8 ata nkwakwahye LP North Industrial Area me pa cho ko ne ko tu bi na ton use bi wo fiefe bi ma oba no ko school use bi e wo adwuma mu na obe hu sam toilet rolls no doso na so we dia e demonstration ko friend cry ne ko tu bi was 030 222 48 43 030 222 48 43 and 0550 000 990 na Emma wonsa enkabi every wa si wodan every kama opese wutu nsuo e wo ho pa chopa bomodia na ekọ na chese yentu nsuo ne kama emfa emma na wo awunim say ensupa so de ensupa manko enei wonum bebre ya wo mututu nsuo bakra ni etu ase na afa wo bakra na no mbeka ho asem a no mbo afu Waterfalls Drilling Enterprise de yesebra ni entu nsuo no emfa manfidie papa wo mu amunim de expert ene betu nsuo no de ma football na winya problem bia wo ho Barrow new site one na ye bia ba clinic ene wa prince akromo fra Waterfalls it was 0246 26 57 07 0246 26 57 07 na Emma want to nsuo no Emma Richmond Ball Center kwafonku ene kwafo sam na ye de ba na udware kwafo sam na fibroid ena ne ona mani sansa wo ko fichira wo te ya wo fichiko nsisi ye be ma wa ye mre e wo mpam udware wi na honam yo hene na wadware wi na kwafonku na afia kwafo sam na no awututu esisi yade wa pono wa poso redie ena ye kulichire mo ye adwumaden akuafonku ebeboa wo ba Akoma FM a wo benya bi asko ye ne mo na hwe ne mo sanso ena wo ko Angel FM marketing department enya na Samdora Ball Center Ball Center KO Blessed Eba wonu nyina wo KO Jeff Eba wo makasim Paulina A Sapon Fikre Eba wo konongo for Richmond Ball Center it was 0249 18 68 45 0249 18 45 Alaska Star Enterprise Alaska dear mama wallpaper papa wo demo wo offices wo he ho sorry dem be bia no ase okoto Alaska omo wallpaper papa pay Fabro Chaba US Canada ehefa no ase okọ Alaska e wo Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza Open Prudential Plaza me pacho bomadia ne kwajo original wallpapers for 055 411 48 78 055 411 48 78 me ma 3P Eric Ahencross 3P 87.9 Kumasi me me Vic ne me papa Mr. Bosompem o se 3P sister Hetty se 3P enu nti 3P garlic mixture no kra de ene moboni ya na ma wonsa enke be na wiai wa yekase stroke wo pressure no ekosro sugar no ekosro wo fu na yekapu udwo so ntentam ya no ya se edre ye natural ye de one garlic aye ne ya fan kan su fan kaja 3P garlic mixture dan ye ba Mr.
na Capitan Angelos kwaji bi sesi na ho shorty 0248 92 8824 0248 92 8824 Ayona pharmacy na Gani Kesop sesi wo ba na kwashe kuma mu enu ntino no bibemba to bi ma oyere na oba wonsu koto bi ne fasisi ho na eye obes ma Ayona pharmacy nsa no adrede obi anim se eye pabene ano na bo adwuma enu nti upedodo dia afre 0597 216037 ne kemka shobia mo enye na ye bi na meka fo no dia ma wo eduabo eye black covenant na wo no obi anya sese mo ntema tete hante opa anampo obi abo hobose a obeso obetua huhum ade bia de na wonto ho ase kwana na ye bi enhwehwem emfa emma 87.9 Kumasi usu besi ye bi junction friend 0243 1345 and na ye bi any enkomo currency venture the Sahara Misha and the G capsules aba and amun saya dear drota tahwe pabene pano no e bia be ma gonorrhea syphilis onya oba odepua and na ene eku wo me pache wo bomodin a edidu ho ache san niema enu nti ode Misha no na wodi anom G capsules no wodi awonom best na wotwemienu a wankasa beka de Sahara Misha ni G capsules 87.9 aye ediama watchre me be ma wabo adabridwo na be manimu aye mresimu ana koin wodi eye Sahara man capsules esimu na esimu se pinti to saka pinti sa pepepe na hindi e ba Misha no so de malaria fever typhoid and diabetes e balance blood pressure no perfectly wo kan shi drug line pharmacy chemical ne ba shop biamu Sahara Misha ni G capsules Sahara man capsules and afa hindi herbal Misha no ubenya bi ato frame 0246 34 83 34 Aya Akoma 87.9 FM na eye Akoma 87.9 Kumasi dia kwa homa so anka be mani sani maami nti na mabasa me de na agya e na osi o onye nukwa na akwa ni maami akwa no mu maami no mu kama ba no week now amisi sa minkasa mi chance kwa na oba ni dididi manji minya hwe na oba we mi sa be man se mpacho na o maami wen se wo kwa kosia be man oni ho be mani ni ho mi kwa onu ni ho kwa asori na hwe no manchen mi kwa sister ni catch him se manchen manye timi de mi chenso se de na mi jawo na mi fa mi nyama mi tire na mi de mi kwa timi kwa no frame se wa ba na oba ni yesi ma best sister mi nyama na mi se na mani ba no se na se sa ma ja mi breja ba ku bi wo ho o Maa Akos ni kwa ni nyama fa moto we na mi sa catch him se pa chon fa bre mi ni kwa ni nyama di bre mi ampa na mi jiye mi kwa ya mi infinity really like a 3 months or 2 months na just wo be yi wa hi enye o maame na o ne mo pese uhu no I don't even like I was thinking say senka me kwa no di enyuman mu na ko kan no o pese obedi nya na me kwa na woman di bibi bo mitimu a minim na se nkwa nso no Maa Akos ni kwa nya me kwa na osechima basika manya bia bi di baye aduane asa obi a me kwa ya ketwin mi ye aduane because me pen kwala asem that time and me dey work as a man cash nti within a 2 month time me hu ya me basa say HIV symptoms me friend madam for nurse ba ko bi na me catch so say ni say na ye me no so oba e betima ye say me kwa test me kwa ye say nyon no na ye nyinsem me see what me gin di say nyinsem me kwa 3 hospital am say ye nyinsem me see dey bi enye nyinsem na me kwa catch mama si mama catch am say me kwa na me kwa bo be ma kwa na me catch mama say be ma na di catch am intro e na owo yi me so me obi owo yibi na se oni ni yiwi ni nja ntokwa na aba enti mint na mama say mint mi yin se kwase ye busan so ye yin se hu ya obewu enti dem mi nko bobo e mana amane enti mi ko ye mi de ni number mama mi friend ti ye friend o se menyim de say adepa odanyame ase oni de odi mi mama kasa boko ni voice so ye de mama say mama si kone uni suban be ma we de na che say be ma we hwi ni na mi ka che mama say ma me na meti meja na me nim bia ekoso nti mama kwa me nim bedani kasakasa nti mi shop na no mi mama ka che so mbra na obenye ni hu na sedie ampa oba mi shop o mama nim papa mi ti no afi ye wo ha eti mi mama nim papa mi ti ye no e no oji tu mo si asa na obehwe me no eji se mi betena onu ni dan no onu anti mi nhwe me on ti mi mama mi ntina baby no no fancy kan eji se mi sa bad dan na no back
ɛna ma me bɛfrɛ no ka kyem sɛ metia satan so na papa nso na afa na all sisi ni dan or like table dan bi nti ma me sɛ me ntimi mfa me yefunu enkɔtena hɔ no mo ntimi nkɔ bɛ ma no hɔ na sɛ na ɔbɛtema ahwɛ me me kɔtena loan fon so pressure me ɔbɛtwa so ntwea afa atete ni dosu lanu bi ko ka kyem sɛ me meet hɔ nti wo sign ne bɛ ma no kɔtena biom me sa kɔ biom na so wo so wo yere after say you no call forever and ever amen Maa Akos me di asemba so boy enti asem no a ode ba no eho e na ye betie no enyiwa fidie no mfiri ha sei twen e ba sisi 87.9 98035032224 98035032224 98036 03224 98037 03224 98035 03224 98036 03224 98037 Mira ẹni bá tẹ ó ní abẹ́ máa kọjú pokùn ní ọtí oṣù market ẹ̀ ń bá bọ́ pàpàpà máa mi yẹn ń sọ àmọ́ ní ẹ̀gbìn bàbá pa ní ẹ̀yẹ bí a máa ọmọ ẹ̀ gànà pa yẹn ní tó gbèsè pa ẹ̀fẹ̀ ń mú so. na kẹ́kẹ́ mọ́ kàn sẹ́ yẹ bẹ́ sẹ́rẹ̀ bí ní abẹ́ bẹ́ mọ̀ níyà náà ẹ̀ǹsẹ̀ bí bá ọmọ sẹ́ ẹ̀ bẹ́ máa wọ̀ bá òun yẹ sẹ́ ebi twa bọ̀ ma àná ẹ̀kọ́ ebi ẹ̀mí. sọ bẹ́ẹ̀ ma ní sọ àwọn bu àwọn sọ ẹ̀ wó makase wo yɛ bɛrima na sɛ wonim sɛ kora na ɔba no sɛ wobɛba asoma ɛwo ntie mi a bɛma nso ɔpɛ sɛ ɔbɛnya asundue na sɛ no ɔbɛso na wɔma mɛyɛ die ne test na wɔm sɛ kora ne dua ne ba bɛsɛ ɛyɛ nnua mɛma no monsesɛ mo subaa no a mode yɛ mmaa no ɛnihɛ mmaa no nso mosono ma wie a na ɛbɔ mo no momomla mo ase sɛ mo ne mɛma no tena ankɔyɛ die ne die ɛna ɛtam biara maa no mede asie Yes, udin baby afrefre. Ma'am, Pastor Friend Gordon. Dodo na enemy ane anana dia de me kasa fira bo buja. Na mi aba ne kasa wo kani nyina no. Ihu ni se eye no kure because e ma no asema enya no kure ne ma na ma ni. Bia no ya na e de se obebo. But se de mi aba ni sika no. Mi aba ma no. Onye nzum sa no onye ba no no hwe no. Ni pa de ye mpulipa. Ida. Yes, udin baby afrefre. I said, curriculum, the Insuran. The Bachelor, continue about an uncle, listen to Ganibian. Go baby more war, but Shaneba. The Bachelor confirm the number I'm from May I say, within baby afrefre. It's not the Cobra Bukias. The Casafra Big Bucket. 87. In your bar, first case in America, Dakra. Nima Mena, our bar. Kreno onye akwara that usa akwara that ya wa nyina wa jire papa no ene ebutu owo papa one papa ne tempu hwede ne baba no papa ko wa wo nan enkwala nan e so tu ye ne papa tu papa e fa wo ha o ba no etimi sema ni bi ono ma obi ti bi se ni bi ta any pastor dem na ya aka min kasa no papa se mewuda ya enye wo na akopu wa te Yankupo Leko, I can't know. I can't throw it. Let me be a friend of the I'm upon what you said, dear Franua. Only the banner said, no crazy, never upon a head about. Now, for I knew that, you know that, Papa, you know that, Papa, a bit of Macao, Mabia, and won't you lay. Now the Yaudi,
ɛne abipoti ne nkyerɛ akwara papa ɔnkyerɛ no wone bia bi na kɔda ayɛ na awɔ ɛtumi sɛ me maame ɔnka na pati mu onye abotere no ne ɔnkɔ na asɛm ne ɔnkɔ yere ɔnkɔka me nua baa ne baako ne deɛ na asɛm meka kakraa ɔmmra ne ho ase mmaa no bi wɔ ɔmo kɔ awale a wɔfosɛm ɛne ayɛ sɛ ayɛsɛm bi wɔso ayɛ mu bi pɛ yɛ mu mpɛ deɛ bi mu yɛ de ɛsiɛ ɔnkɔ fam na bɔne bi a wayɛ papa no biara no ɔnkɔ pa na kyɛw na mekyerɛ papa sɛ asaa no wɔde no aba no ɛyɛ ɔno ara ne ba wɔnyɛ no ɔgye na nyankopɔn bɛhyira no mɛda masepaa nyame hyira mo mɛra sɛ wodi no baabi afrɛfrɛ mini aba akɔsi papa bi ɔfa kwata papa mini aba masom wɔ asase mapɔnko fi ase ne ta kɔti baako pɛ ma memfa akɔnyɛ so ntama wo ne ɔbɛdwafoɔ nyina mo ne adwuma na menkyia kofi ase na ɛnyɛ ɔhene ɔhema youth committee foɔ ne assembly mafo kofi ase wɔmmea bia toma mu tio dendende mini aba media me first case na meka de vi kaka kyɛ mini aba no media me ɔbɛnyɛ na me sɛ bia wɔtu wɔ nimu papa wo woni mu papa ɛma wote wo so wa no nkyɛn die ne bɛba papa no bɛka sɛ bu ɛnyɛ no ne ba no na wɔbɛpa wo sɛ kobu saa maame na sɛ yɛ me ba no a me so maame no nso wo saa na ɔfa wo mmra m'anim asɛm bɛɛ na woka ne saa no ɛdie nni ɔbaa no wɔsɛ woanyini ɔwo bɛɛ nan woka 26 years akyea so wɔ 28 years sɛ sɛ wohu adi kora wowɔ so nti wɔpirepirepire wɔ papa ɛhwɛ papa wɔ mu sɛ wɔhwɛ wo papa deɛ yɛ na mmom nya wo kyerɛ bi na aba menimi sɛ ka aba bɛtena kasa fidie ne tv kɛseɛ no sɛ wɔhwɛ wo papa nti yɛkyerɛ maame no sɛ nokɔ sɛ papa ne ba no no deɛ a wɔno ara sɔ ne nsa na wɔfa ne nkɔma papa no ɛhu deɛ wɔpɛ fi wɔpa no hɔ sɛ da bi na wɔpɛ sɛ biribi na wɔpɛ no apa so wɔ boɔ bi a ne ɔde aboa no ɛna me nuaba last case no so yɛsrɛ nneɛma no binom sɛ asɛm ba a ne nuaba duabɔ ntumi nsɔ bo problem mu sɛ wobɔ dua nyina na sɛ papa yi wu a ka hɔ na ba bɛhwɛ ɔba no ama wo nti sɛ nneɛma bi no ɔmu a abufo bi ba a ayɛ ɔmo so hyɛ ɔmo abufuo so na wobɔ dua na sɛ akwadaa no wu a anaasɛ bɛrima no wu a hɔ na wodi ni sɛ na anaba ne kwakoma no yɛnyam bi sɛ aba akoma ɛfɛ me nuaba adwumadie so deɛ yɛbɛfrɛ me ma na deɛ wɔ bia no bɛrima no bɛka ne wate n'ani ne wahwɛ nkɔlaa no meda so me nuaba ɛsɛ ɔfa kwata mfa deɛ ɔtwa so ɔdi ne baabi afrɛfrɛ Maa Akos papa bi original Naija papa bi Maa Akos ɛnta ne papa bi la sɛ bɛsɛfoɔ Ibrahim ɛwɔ ne fi ana ne kɔnkɔtifo na yɛhu deɛ nyɛ amenkyia nyam sɔfo ne before day the lion to the nation prophet no about to affect you no so me na me matter and so we do over and so all the year maybe I say maybe I got to be the shadi sabi babu ka se mi se na ma e bonu we na tin kwa na mi wan kan ko fan no ya ma ka kura anya he project ka sabi wan ko di wa no me dia ba mo e mo antra ba se no ba kwa no ka kura se kan pass ko fa ho je dia kan kwa na kwa so awo no Maa Akos nkan ko yi sa ti da ma se e ma ni bi banya bi tia e to de obi ko ba ye na ko ye wo so de ka fa ya ho se be ye nti ma na ya ma no yen ko se be ko fa no mi yen ko bre wa se ti ma se se ti la pa no aba fa da ji fa ya ya o so na on to aso na se kan ke ti me ji da Maa Akos ya mi ade ba ko Nigeria me mpe ko ba wo mu ade sa to dia bo ka ba ko no aka ni ti ma se se ma mu ya ba no o he ye ko sa wa re ye bona ni se ko kuro mu ko da sipi that's original Naija ha ɛne yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no nyinaa no ɛne yɛde ɛsie saa berɛ deɛ abusuapɛ ne Samia Champon ɛnɛ fa ɔbɛfa yɛakora no nyɛ asɛm ketewa because polish a wɔte ne studio ha no ɛnyɛ asɛm ketewa nti no wɔmmɔden asɛ wobɛtena wo dwa no so na wahwɛ wo Facebook no YouTube no anampo kora sɛ wo radio no na watie nnɛ deɛ ɛbɛkɔ soɔ ɛwɔ agodie mu nsɛm nyame yɛ adom a ɔkyena ɛsɛn yɛ da foforɔ nyame ahyehyɛ wobɛsɛ ahyia wɔ akoma mu nsɛm dwumadie ɛso bɛma ɛfiri sɛ wɔfa